Okay. Ha, odem. Agoro ne form. Abusia for ya land full London. Uni bajuma unsro broni. Dam noti. Yeah, katacha ba mam ne mapamfo. Ya sore agina tenten. And that tinga ba yire tinga ne. Ka kireo. Tinga ba yire tinga ne. Ka chika. Agoro. Oh boy. Ha. Ahuri. Pa. Minu adaja ateme mo adwo nwumre. Abena Sarakoba also memo adwo. Woni okunu Sakoba bema jaboate wo ka chine se wododo. We die natural DNA pa. 3.1. Hey. Asem. Omra Samoa wa ha. Sana Sofudi for so wa ha. Ukra 2 titles. Yeah. And wahena yire ono so obo joint. Kantanka bema osu aja usu ne papa wu so still obo dwuma. Bia na kan papa wu yanko ntime nya dwuma. Ne papa si abotre wu free but obo dwuma. Papa. Hey, you force your bema, Kontojibo here, Manana. Trust Robo to know Yanoa, the Trabra de Wasasano. Asroboa who is so a true boom say teen. So when Yanoa, baby, or tear dear, won't mean to hope you. Now, Sroboa who goes through a yediano, or chance who need now about Frostro, or Nimo with it. And in one of my say, if you go na or Tassin. Na Asem. Okay. Asan sorobo na nkokuo wo mo wie bura. Na ba ku si soro ono de wo ma wi bi o se do tonu no wo chi. Sompana yi bofo no tim se ki. Na wonim emo ana kura no o mo awie buru no bi awie na obu mienu obi abu mienu no abo no po na ese no. O mo de komade o wo chi ye no. One wenya kwa medidi. Obia de bi ko akoma no emo akora na hunu sa nyansa awusa fo ya che obia monko YouTube na monko Facebook bono nwotwe mo behu yen TV no so na nyema nyina e pepepe wano kata to ba manie asomfra kata chia mo akon ata ba ma no nsuo ba ye bodai usibire keto si bantama ko tia medam nyankopon ase sa na daroma kwan bia menam so bia onyame onyime ma me call radio so besi ne ameye bia me nyankopon ta machi na my research bi me de betu dwa no ne afutusem no enne afutusem am de bre wo no eye tough research maka cho say me west na me de tu nipa fo no me mfa ne buku bia mu aha me mfa buku bia mu me ana me compile me niam nyina 3.1 and na afutu sem no still the Bible quotation nyame pa next week no ye be free Bible lane horn na ya sign to another lane kama me research ni ko wie say onyankopon na boni pani onyamfo nyankopon o ma wani mu onyam eye awurade na de ani onyam ma nipa dasani na tie secret american yi se nyame de ani onyam no ma wi a wo na ya ni onyam no ho adwuma nyame onfa ho biew muntie me yie pa wo ye oba nyame abo ni onyam fo pa fine wo se ani onyam no wo abo ho ba ye ho adwuma esaye asay wo say eye yie so a eye yie e de man so ho se onipa nyame bo ni onyam fo ana se obo ho fefo a at times wo didi kwa muntie ne yie pa nyame na bo ahoden ma Samson ahoden no nyame na bo ma Samson so aha ena Samson wo ye mistake bi wo ahoden no ko bedidi ho so te ase budo no te ase no no didi kwa aha Yankopon e de ahoden na ma no na sa ahoden no wa anya ho adwuma yi a ebetimi afiri wonsa
say onyankopon bɔ ni onyam ma wa wɔde akyɛw free na to maintain ni onyam no just a wa wo ye ho adwuma sana mpɛ be ka kyɛ wanyumre okay nyame abɔ oba kama so no wugina ona so a wabasa gu ho odi ende ya nkwa ekekan wo bi ni biribia okay mena nyama no be kan hips asem 3.1 wo biribia bi sana maka na se ukwajeje ababa wo bi wo nokunu ho ne bi kura wa be ma won ne kwan bi so phone so ni ade wa nte asia na wo fa ne cruise number 10 nkyɛmo ne ebo wadagya naked wo asra abonten so a animonyam nyame de ma wo no wa sɛ no na nyankopɔn mako nye wo da bra ya yire wa ye bo adapa no nyame wo sia wo ho adage wa boda magimi sia nyankopɔn wo ho time ensimegu nyame so no enti hwɛ sɛ akonwa bi da ofi a beduru bra akonwa na to a wo pɛ hima na die no o se ye mfa ma no ebi sɛ ya bo na par ho badwam pɛ wo hwene sa hotea wani mienu wani amai kama obiri bia wo siesie ho afataw but animonya onyankopɔn ma won wadi fam wasɛ no anya dwuma bio eti na me catch out dasani bia wo tie me sɛ nyame obetima bo se me na me bo hia ne sika nyame betima mo ayɛ defo na so sika ro de ma wi a wo na wo ba ye ho adwuma me na gina ana ebe hye nyame wo ma ho bio hwɛ sɛ okɔ tena chacha se sɛ wo to chacha nyame wo me pam me ka kyerɛ wo sɛ okɔ transport sɛ wo ton sa tonam sa de no wo bi sɛ obi obɛka kyerɛ wo sɛ boka papa sa sport tena no nyankopɔn me pam free sport ho da enne na me ka sɛm na kyerɛ wo nyame bɛhwɛ wo a mo ni su nyina to say te na me bisa wo sɛ wonim sɛ nimdeɛ ene obi ko school ni yes wonim ade no wonim sɛ ɛyɛ ɔdoma kyɛdeɛ nyankopɔn de kyɛ dipa no na ɛtɔra bi abɛhɛ no obi awie nsa ne nam abɔntintintan kwada di ne kyɛ akɔ we pa wo ko university nwoma akɔ we pa wo nam hoyi akɔ no special fita pa wo ka best ya wantumi anye no ɛne ne no wana no hwɛ sɛ ɔno awie nsa wɔda aya no wo kɔnom nsa ne nyame wɔbɔ nsa no ntu da me na meka kyerɛ wo tie asɛm bi wɔ romanfoɔ eti ba ko chichemu aduonu wɔtwe hɔ mekenka na watie bi sa eduru biri bi a nyankopɔn wɔpo nipa brama no se di nkwase ase me wo wiase nyina bi memfa ho de me do bɛbɔ abeduru ano no mame a wo wa be wiase wadidie anyini enti sɛ wo amfa me anya hwe a me so mapo me obrama o nyankopɔn wɔpo nipa brama no sɛ wonye nkwase ase me wo wiase nyina bi nyina asɛm visa sɛ wo nyame no wa munu a wo nhwere hwe oso obetimi anyane abo kora abosen egu fam ama ya besom no tie asɛm no Romans 1:28 wɔse na sɛdeɛ wa mu sɛ obekura wo nyankopɔn wɔ nimdeɛ mu nti sɛdeɛ wa mu sɛ wɔde wo nyankopɔn bɛyɛ biribi nti montie ne yie pa onyankopɔn so yi wɔn ma adwena ɛmfra sɛ wɔnyɛ deɛ ɛmfata onyame wɔn po obrama sɛdeɛ wa mu sɛ obekura nyankopɔn wɔ nimdeɛ mu no onyame so yi wo ma adwena ɛmfra sɛ yɛ ne ɛmfata so sɛ wo kenkai si 29 wɔse sɛ nipa ade ɛntini nyinaa sɛ nipa ɔyɛ ade a ɛntini nyinaa wo kenkai kwase ɔbobɔbɔ nipa mfom so makomako bebree na ɔka sɛ ensekubɔfoɔ nyame atamfo ɛne ahantanfoɔ ahohoahoafoɔ sɛ saa esu nyinaa wɔna wa mu so obekuro nyankopɔn ni medi mu no onyankopɔn yi wo ma adwene mfra sɛ wɔnyɛ saa ne ma no enti nyame wo ma wani mo nyam ensa mo wo wani mo nyam no ho bai wa bodam ti na odwene saa da bia me ka se nyame hwɛ wo ma onyansa ema woni medie ema wa ho fɛ ema wani nyam ema osika ema awarepa
emu aba wo ada wo nkwa nyame soro wa bodam on sabeke awudiafo misi atia bo pi aya me modofo pa Mmrantehene ye bo afikete chew be ma na si producer ka say aya me ntwa futu sam no so enti dia aka na me de he fridge achimbo temenka ochina futu sam wo ho na ochina futu sam no our Bible support next week na ya to Bible mu kakra na ya ko ni pasitem ya dia so tie no na ya dia ni fam na no prempe me mo adwo nwumri anopai panyini bi frɛ me na na prempe wo frɛ me wo se no me frɛ na mu Mmrantehene de na nipa bia ya yi amose wo hene no sa nipa na mo kana asem no wo no wo ye hene ya na mo kana asem no amose wo hene ne wo fa na ye hene na entma de we fira so na wanya hene sa wa ti ase na prempe mo adwo nwumri anopai ototwede fa fo no mu ne ya ka ototwede onwa metwede na adwobre ensem bebiri wachiri na ye nkan sese ye butubutu ye twen na besie abusafo ye che obi a bio mo amudi le mo nya ndufie mo adufie anya nsuo bi anom mo aneso mo anko ba bia na mo wo fie hwe sa wo ye oba na ukunu adwuma sei na okobetu fie a mesrew aya ono so ma damrifa wa bre fitra what's your say here TV no na fe wo hana gel no aso no ayi kurade na afi wa so be gire ni mo adi mo ha be gina no nko hwehwe wa bre enti fitra no so aye bre ya na bi no cancer housewife wonya djuma bia wa o cancer bia ka ti nyame so won panche housewife hwe so ba wo mema nko amiensa enan a ese abai ema na allowance say what you say because say obey handle nyama wo e man ya no mo ye kakra na oba wo mema nko anan a ha now so your housewife for TV onya djuma bia hwe who told you adwuma wo ye no wo che bank secretary bia on ese computer no mi aso ha ko na bitimi ni tu milika won tu bi da kasabire ni ade ente enkasa housewife onya dwuma bia na de otifie so da dwuma se so obire pa na mesro wadwuma sei a entene fie oya taxi driver o taxi na firi wonsa o danu anyane hwan na emenya wo won paso se beje taxi kan pue sa upua wonsa baka bi o futuo we koma obia na adwuma say don't stay in the house only pue o yesu dimu Sompana 3.1 okay sofo no bompo si pu o mi say nyankopon wa amantem a asofo bi bobo adamu no de na home si pu nem nya bre say sika de ba bia ba fanya no bia na fom me ye bo afere me se ba ma ya adwuma na adwo abre Sompana 3.1 your commandments o commandments ne bi me kopa you ko ye covid mountains no nim so be ko fa oba ho o mi awepa yo mi awepa every titikura achama papa ni wuye nan obi ko fa oba ho complete obi ga bi be ka kire me say one be man fa nyinsan e wo mountains ho na MC esikura ne kura ne so obi di ne girlfriend kura ko na covid ni mo no ye ne reverend Samuel Nyameche miracle forms
yɛkɔ sɛ kɔba kɔ bompa kakra bɛɛ 3 months na yɛkɔ yɛ no 3.1. yɛ fast bɛɛ 3 weeks na wotimu sɛ mia kasa na ma yɛ mlɛ tim ma yɛ 3 weeks dry ai na ma yɛ mlɛ kasa u break na nwumre me break na nwumre tin ma yɛ mlɛ tin na me bi sa 3 weeks dry was say okay man ti woni dry ni pa bia ni ho a wo yɛ dry fasting 1 week ni pa bia ni ho ɛsɛ wuwo flat tin ma yɛ mlɛ tim pa bɔ ne kɔso no bompa ye hiba misi mabro nana ana na wudi agro na se na ka sa se mpa bo no ma hu se turu ba bi na mo bo a asem bi etwam ba bi ya mutime ko na be I was so de shim se mpa bo na ma mpa bo no ye de no se obi a won mpa bo topic ni wo yi ato topic ni e bia ye bo mpa ya fa ya resa ho asere nyam se omra madum ye it is wo yi sa mpa bo nto a wa do de be di agro di agro wa baba di serious wo di bo di serious nti mpa bo de ye wo de wo yi topic nto on ma de obo ni serious wo obo me da wase lande nti na se mabro na de na ke se mabro ke se wotumu se mayem lankasa it is no wo si kase nana yire ohene yire kase ya bre nto da ne ya bre kasa bre wo bra na wo de ahedi ati pu ne okon ba bia twon tino ase na no nka wo se wo dem so na bo silent prayers so so kenya no de ya na nko sa enti me ma quotation wo se se no piem na to pu na bo waja wo kokwa mu pa ye hon ma menchire mu kakra se wo ye nanan na oba ne me na me ba ba gisika meti quotation Matthew 15 bibi kakra sa na ma ba ho na ma nana oba ne mi o na ma betiem nanai me pa cha o ma misika ana se nka ho ntiase o na emu mo ho no me hia bibi so me brem ho na pa cha wadawro ma ni school fees ana se me hia bibi but wo die empa bone ye bon dendenden no obi tawoso obekun obi disika ni kotokuro aba esa no etemu a ona kote da bi nana empa bone wo mienu misrewo nya wotere mame enti wo kwaja de otumfo wa ese o se atia no mo ase nana wadawro ma fa ma wa no atia da bi unti atia no ho nana original ho unti atia na emom se obi pamme abebi kumdi a o se bi ntiemu frɛ ye nana santen nana wadawro ma bremo obi be kumi o so tie otumfo na tata nya nana wo okay kana na wa otumfo you me o ma ye di ahene no man hene ne na brempon na ye nana okay na onde wo ye ba me tade asante hene man no so enye o eno so ye okay asante mawura enti nana so wadawro ma me ka se ne se metie mu a obeti me nka se obi pam yampa me da wase ya no ho adesua na e wo so na bre bi e be kwasa adesua no so be hu se de ne ma be si abusuafo ya da mase ya tu ye ho fo awie na afutuo mu no ya na mo se ya se mo Facebook messages no ya kenkai bi why ya share program ya se ya kenkai bi da but wo so ka ho na eso omo ka ho na eso enti mama ya akọ Facebook ho no na kenkai wo ba wo mo de omo messages bebe nyina no ye show mo bo se ye be kenkai ni nyina na wadaroma mewura mu die na menka nkyere sompa 3.1 FM ye tiefo nyina se sabre e bia ba bia wo no radio ni mewo wo phone so ekita no bi wo ho agese wonya earpiece ansa no watimi atie yen ebi ni wo ho Mr. Mane how eno ane sa wo phone na ekita wo no wo de ko Facebook keke Facebook uko Facebook a eno ane sa wo bo sompa 93.1 FM sompa 93.1 FM and afa sompa TV Ghana eyade a wobenya nsem a ye kan nyina bi atie no wahwe live ate said ye wo hwe TV pepepe YouTube no nso ho hia pa enkanka mo amo wa brochi memo no ya fidie no radio ne sanse munyane nte no YouTube no mesrobo mon kwasoa na mo sompa TV eyade ambenya ketacho bema ne nsem a wo kan nyina abrabom ya obi hia nyina so ye obetime de abo ne bra hasenom eni dwumedi a edru sabre de wose wutie na wunya abrabom nyina so nsem bi ebetime aboa wo amu abrabo no etumpon de ama onu ti no YouTube no Bosompa TV wo ya ne se wie de yes na wo like na wa subscribe no wa sa share de ama wunua
no no so nya bi e de abɔ ne ntoma no e de abɔ bra no na wo wie ya notification bell na ho no wo de ye mi aso keke mayen abri bi Asem Empe Nipa dwumadie no eba no wo phone no so e bɛbɔ wo nkaye ene dwumadie ahodo biale edi no Sompa 3.1 FM na fe Sompa TV ne so no e bɛbɔ wo nkaye se dwumadie we say eba so na se de be ya wo so no wo betimi ahwe bie online radio no so wo ho but www.terra1media.com www.terra1media.com and after www.sompaonline.com ade ansem ni nyina ye kru kire kasebo morning show Mmrantehene programs ni ade Asem Empe Nipa dwumadie nyina no ene dwumadie nkae ni nyina no ade e wo hwa betimi etie live ete said de wutie radio na nkasa na we bia woton wade opesa marketing team ni to na mo eba wo nchen ebeji wodwa ton de no ebebo ho de roma mesro enipa wonum ye adwuma e wo fidue mu ase no no kedacho be maka se wo bia woni nim de radio mo kura no enye bia less than 15 years enti mesro wo ba ase no mo radio no ade ni petitiu wonum ma ben omo hye e wo dwumadie nim wonum na ebodwadie no ho de rodi ama wo ne basa na wa wonim sinso papa obenya numbers no 0249 942 842 0249 942 842 marketing team no one numbers wo person oboba ho a wo beba se wanti mi so anya ne sa na person wan kasa otu na mo ba ase no mo a so me no hotel no Sheffield station any dia nim hwe no chepe broni beka se adjacent ye ne Sheffield station na share fence wo oba beto abrosa kama ya total in red and white wo de obowra mu obi a obehu ni bia no wo se wo per reception ho obedi wanim de waba ho se de be ya wo nso no ye betime ebo odawro e de ama odwadie no so no etime etumpon kedecho be me da wase de to sumienu no ye de aseda kese pa matiefo ni ahwefo ya sese watu egu na 3.1 so Sompa na wosan hwe Sompa TV so far so good sabia abatre se radio station bia bi ne kumase ase ne se bot test wi a ase ye programs na wo hwe mu a test bia wo bo wi na wo hwe program ase a ene ma drop and there no two ways about that my 23 years experience in radio no I'm telling you definitely sir that is what is happening. And say Sompa any the only radio station ye bought test we no nipa agibu 89.1 FM na san hwe Sompa TV. Oh me number bia obi timi point me oh Sompa TV good. Amanfo hwe pa na amanfo tie radio no so a pick it dom pa na ni nyina ne se nyame nsa wom YouTube no so no omo nkɔ ho mfa mayen good YouTube ana se ye di lead no ani ye di lead no ade a ekoso nti no obi a nkɔ ho enfonyi bi wo ho a ye ka se na bia na wo pa hwɛ ho ɛna obenya ahwɛ esan se bia wutie radio no kra no asa kɔ YouTube ho esa de account ni Facebook no se de be ya fonyi bi wo ho a ebia ye de to so wu esan se wutie radio ni nti no na wakɔ ho akɔye ne sa ma wi a like it subscribe it na sa share e fama wunu afama ye okay Kwasi Bro ne say without congregation no reverend minister is nothing say asoromani ha sofo no onyobia kwan wo kasa kire no without spectators no footballers na footballers na kromo bobo no to na stadium ho no obi ante ho no ma emusu ne confidence kra so enti madaroma without students the teacher is nobody chire ni no wonyobia se nkwara ni ngu ho ya wo kire wade a enti the American say tiefo ni ho a radio presenter no you are nobody enti madaroma mo ase ye ni monyam Sompa FM ye ni aso the amanfo aye no say ye ka say we ni ebie phone lines a say ebetimi asi so say ye program wi a ye kodru fi anajo 12 o'clock nyina na ye say amanfo guso a ye frɛ a kire say ye wodom ye wodom ta ye chi pa nti
ya damase munkute saa muntie kyerefo na yeso ye ne mo ho a akosi awie ye fine da bia mo bati asem foforo da bia mo bati afutu asem foforo semfie dokura da bia mo bati asem foforo kama okay ensama ba Sompana 3.1 ensama ba hande na se obema no oba akoforo ye ho e wo mountains a na momenka tabu tabu bia ombe woni na just say mountains na kra ye say dance mu say atofo ni apirafo ni abusuefo nyina akohobi therefore don't call the place say a sacred monka say ahoye bia konkron say a holy grounds sa na nipa bebere kantin wo mko mountains wo ko bompa ye no yes ade akobo ne dem ozu say ne dem na honye holy grounds wo ko holy grounds me ba master enti say hoye holy grounds na say wo ba ne be ma wo nware yakoforo ye ho wonye ne ho ade ma wanyinsen mo ba na fa nyinsen e wo mountains ho dia don't call the place a holy grounds again o friend na say e hoye holy bi wa nyeye so for so what they make us a chima dwenya kakra ayo wadawroma ba chire wadwen kakra press ni de en shutdown kase bia ye wrong ayibisa but wo nipa no on se nipa de waye and ma Kristo kan wasem so far Sompana 3.1 as a puppet na osofo wetima ko fa oba e wo puppet ne so a asoda no any problem wo nipadua no and wonya problem and I say no we can't call the place a holy place again if said ma holy no is totally abused and the nyame he abuse wo on da bi oni de nyame nkan sa wo wadawroma mountains one no nti nyakopa aka say holy enso ko obi ko on mako bompa ya nyame tie no and obi bod and paye no ne dem so nyame tie no meti ase but ye wododo ka and na make say tie masa we ya nya chinye mana ko fa hwe mre misusu say esa wote de me kan ase say nipa ba bia wugina bompa ye bia nyame wo so obetie wo edimo ma ye nka say wan ko mountains an ko bompa ya na say wan ko holy place bia na me say na so dwane ko be pot ko bompa yo abe po be ne de watwe ano yes sir sana me kan nye de watwe ano mountain no a Yesu ko bompa ye wo so ne nyankopon ni me say ahoye holy place and okoye on say do baby kura woja asuafo na chiri woja asuafo no kwa mu mpiri no entina men kwa da say to bia bibi wo ho me ya metimi catch on say mumpie to bia metimi bompa ye office pa so entina me kan say Yesu ansan wo ko sa mountain ho no ni say hoye holy place ahoye baby amana me ma foro ye ho anka Yesu won venture sa place ne so ko bompa ye da okay mo momentia elda owusu agiman yene na wo fie ha ya ono ton chain so pass e wase ho no elda owusu agiman yakopon sira no pa be man wone sompa adiniye wone sompa adiniye okon fa so gege adwumayefo yi so pa no me say me ba fezi ya me be ye program no elda agiman e ba me office na ene be bompa ye pa mpaye bi wo ho no mo a obi bo a hu say over the bar mpaye hu tenim na mpaye bi wo so a nipa bo ma awose kura gu so no nti na no na me ka say be ma no ne mpaye jawom pa in the name was say sofunu bi preach a okesu hu say Guinness pa ana odi preach also wa kan nyam se ba wi akọ sori ko fie what was the number is 0244 how nti anya dai o number na ye mfa nya dai enti abusuafo ne American na say elda owusu agiman ya wo ye nya so ezie wadi aso mpanyin fie bebre masa abri nyina fe no elda 1 nyakopon hira be ma ye amen woye nipa bi a me na san ya che brother mo tech na Sompana 3.1 we honest papa
Yeah. Abusafo yaba concept no so. Asi ya concept no so. Na yɛtabiri asɛm bi to pono so ha. Asɛm no ne title no ekwa wiere kwa na yɛsi DNA anasa nye DNA. Bɛma no wagogo. Obi si DNA obefa ho ka ɔsɛ me anogo gree. Hey! Manfo kra bɛma manfo ye no. Pa. Asɛm bi esi wo ho. Ya ye de brem right now. Na moate nia akowie. We de ye ntwen mechena ansa na ye de aba fresh ejina so de. Obey ni nuaba ewa bruchi. Ona wasifi a omotimu. Na enema emema no kwa emema de obey na soro na aye na bufu nti wo ye na se nka obeyi ne sakura free obey ne mas na onyankopon ayadom e de asem no eto radio yi so no biribia si na biribia si no ese usua de ewo mu na mesumi sua de ewo mu efise obi hu akutwa e na ehwemi ayakuru eti abusafo moma yentie bibi emfiri abrochimem na enema enkoso pepepe wano yeah kranka bema wusu odi djuma said be na ebitimi ne maame no akasa maame na owo brochire no ene ne be kasa maame na owo brochire ni nuaba ene ne a osofo no twentwo no akwa no owo agogo no so no kura do said anye sofo okay mama yentie nia oba ne nuaba oka oyima ye moadwo Grandpa chomeje musu na ho te sai me pa cho nyame adom me pa cho me ho ye pa be ma panye ne wo mari nyina ho ye me pa cho nyame adom bia ho ye yo ja bruchire ho bia ne nam ho kama me pa cho nyame adom abruchire nyame e beba wo na mwadaroma se Mmrantehene Nipa na mo be fa yeko wa mesrewa yo me pa cho ya chedodo yo me dase na no ye kan wunu aba no ne emema adi ni hwamo no ho asem ama be me yo wa wanimu a be me akonkosem ne primas ma wodie na no ode onse me ka kire mo se omuade wo kan omuade brother ni etu be gene die pa na o de me ka kire ne se nipa ye mpu nipa wate ase nkwala no mo nya 19 years mo asem ne yapati asma wa kan ne yankopon ne me dance ni nkwala ne wo ye no ni nia ne wo ye no obi ni ho de ne wansi dia bla nkwala ne da but efe second kwala no betumi me ba Ghana nanse na me ma no ne omo papa e kasa me ma pa nkwala nketua a me do mu free ha ba Ghana no na minia ne ba no hwese ketua ne da me phone no so no ne last born ne da me phone no so no na kwala no ka kire me se ma Gladys obia ne papa e kasa na me de ntini ne me papa nkasa na eye ma mete oh why we hosem enu ti na ma me pushi na nyese mamu ane sebe o musika o because mamu ano obi ni obenya ka praye den aba mo won enu ti na ma me pushi senka wo de obetimi afre nkwala no kura se etisen ekwa na nyese bi bibi e ba na busuafo no we si ne ba no monsa boro we si ne ba ye se ni nyina ye fake but we are sebe yampuni pa na e wo bola yi ewo ho no ye wo aduane bola wo ewiase no ye ni nipa bola wo wiase ntimi de mempo wo mo minia no oda so timi fie mempam no na mempam ne na wo kina oni kwala ni nyina omo boarding omo ko school day time so ekwo mu day obia michie obia school fees me mu obia aduane obia ye okay nti no almost woman ka wo mu adachi asem nti na nka mepese emema ne mla ni mu omunia no kasa so omunia no timi abekasa ne de dachi bi no bibi sia na minim se nyankopon ti ase bibi aso nso nyame ye fi me ameka say me sumi di kan wo Ghana mienu ansa na me tu kwan me ma mienu a me wo mo ne ba ko ye pharmacy so kurom hanom obako ka tere me say on de enyu ono a woni bi wa me bedu kurom no frɛ nkwala no so mu mia no o frɛ me
Gladys and then Kalano, Mida na Menka, what's in your money when we be near Costono. Sumpana 3.1. Okay. Oh. Me na kame hwese ke be ya omo be hu sese ni nti na ma me yes ade no. Me nse kwa ekunu kro wa gugu no be di me matemati ni pa nyina baten ha me. Okay. Eti ne kura no chese wosi nyame nti oh ti si ani de ye be ja ma nyame ya maka kire nkwala ne se omo si ya no mo so anu bi frɛ wo mo we si mi we frɛ me maka to mo so mo nkate ni nyina omo nkate obi a phone number se omo bompa na nyame ma me tena se de me hwɛ me ma me wo mo no sa na me hwɛ nkwala no ntimi de ma ja ma nyame na me da mo ase pa mo aye bi me da wase mo try mo best pa ti nyame kira mo dodo o shira wo mo try mo best pa bibia ni ho bim mo aye de mo be ya na mo aye no mo bɔ mo de pa me hwɛ mo da bia de mo ye na efe nyame on shira mo wate on tonso pa ngu mo so ami na o de mo aye no mo aye bi dodo me ka se mo nye bia na me boa mo aye bi nti o de kwa mi yuje ene wo o papa de gina o se ne papa e bia ni e bi Ghana hono sa de ne ya do so na nye fe egu ye ni mu ase mimi krom oba bia na o maame atatoa okọ kumasi konya obi so obewale no waka kire be ma ne se me maame me kwa bia o mpami o because me maame ya lefo na me ntumi mpo me maame nso ebi na nka na me ye ama aye good record amemamu ano ba o mo face sika nti titi ya ne de o mo apo o mo na record na ye nya no Asempa FM fenkwala no hono kra no me yoki Sumpa FM Sumpa FM no asem no kra record na menya no ho no o se mpepa da e da YouTube da bia mehwe nti nkwala ni na wade bi duru so a o nyina be kwa ansa na o matutu se o mbe mo papa no abagi ana o mo papa no ma ho eno ne be kire me da se nti mema ne de o mo nko wo so ye da wase eno de nipa ba ya no aye nyame hirawo bia ne di ma kwala no from kwala brim akanom ye wo mo 7 months ni na mahwe wo mo se kwaku na abaka no kra ese wo no to nkwala ni din ni ni nim kasa ahunti no kasa bugu no so no wo to nkwala be din ni na me di sika ba ga na me ya adore wo di de le ba ye wo ba ni nam ho bi adole ni mu na be ma na dwane no na wo ne betwe mpana wo se me na me ba ana na me to ho adin video ni da so wo me ha wo to ho adin ni ani nim kasa nti no ogu no so no akola no se nya ne ba no wo be fa no ko tachiman e ma me frɛ me se amantwia wo be fa no nkran me fie na na wo be fa no na me ma me se no me frɛ wo la na amantwia ko po ba ko nyem me nia no botra na no nyem me ma me ko kan na me se me ma ne mfa ne nko na kola ne papa e me nia ne papa no Mr. Father no me ntimi control no wona ne ba ne akola no nti ya no se wono na ne ba ba mu ane fa nko de ko 3 months na me nia ne nyem akola no se nya ne ba no pam no ma ne betena nkran back ene wo begina amansan nyina nim sa akola ne nya wo ba na pamnata na wo kana me ba Ghana na akola ne nya 18 months me ba Ghana no na pamnata ne betwi me kai ana odi be efie ho a wo ba na nya 18 months no wo gina ho no se DNA ne kura wo nye because unim sakola na ya uba nti wo twe challenge obia ya ja me se ma ja ma nyame onyankopon na hwe nipa na nye nipa mo eno ya da wase wada roma wo so ya da wase me ni ana kasapa to won free obafie bi mu ana oda mo ase kwa me da se o mu se bi aka kire no awrade israel abusa fo ma mi so onyankopon wo nto nhira bo suun no so nye nipa nyina na didi ma ye nua bi di na kampese aso wo ma wa wo so ami okure nyamedwene pa odwene nipa wa adwene nua ho enti wote aha akora nyankopon ma nye sika ebise nyame ogina sempachi nyankopon ogina sempachi enti de tie mu ane se onyankopon wonta na chi na be ma bia wa hwe ma bia last minute odwa to na ba pachew ansa na wawu ye nyina yete asmesi o makelesen ho kwa mi Eugene dia yate bebre ye ntimu body last minute na jana mo ye complain say me ba na wo hwe me na aha ne nipa we en wa ye yie na koto de ne bodwe yenya nse de wonko enti se be ma bia wo hwe oba asma ma mi kan da banda ho edasem so dabi program ye be san ye pie
na eba de saa na ayawere ho sem na be ma edwa ato apare ma chew ebi ba ho saa be ma bi fida dem wo de ba be dan wo se ne ma enhwe no de wo di kula de na papa yi su wo hwe saa bre no so wadru ne nkokora boblem ho na ya na ya no saa bre de mema ne yo nim so mu gina mu na so obenya baba wa foforo so no bi ama na di na chi na wo nkokora bom eno ne asem mo no asem wa be se empanyin se be ma hwe ase anka oso ne dua mu no wasole dua no so ne ne ma enti nkokora bom no ma ene be ba be so wo mu me da wase na me bi twadoka da bia na kura hawo na o twado kare wie no de so ma no bo tontom kokokokoko ne ba keto agina adi wo se nkokora bom o ba kokora o ho so betimi afro be bi wa ayi adobe no so betimi afro bi wa okay de wo ba transenti mama ye ni nkom o hima ye mo akwaba eja ate say yes ya don boko ta to de say me pa cho ye friend Victoria J yo mama Vic okay mama Vic anwumre de boko enso nya boko sa mo ene say me pa cho me trust atroso ene say me sister ene okunu akontuo mu na omokobo obra wa Italy na akontuo ni mu nso so no na omuma mienu panyini no omo wo ne Ghana ha se ba ketwa ne de omokwawo ne wo Italy mamu eno nti no ono na wo mu no na wo ye artist oya ya afu aha enti ahwa no na yetua akola no eka abroche de o mu twesika ma pada no go aha sa ne tie enti no omo eba Ghana ebetena Ghana na me kasa mu no abra na omo mienu nyina ewu but abra na omo ngu ye no okunu no me sister kunu no ede edan a omo timu efie no eye flat a eshemu 2 bedrooms and a wall and a hall until what the ma me sister eshra so the man no ema ebusuanu fananu mienu ewo ho ma wan so edi adanse ema okunu no so no eje sa asida no good until me kru me sister wu ye no ejapa ono na ejapade na papa ne de man no anche na be mfiensu achi na papa ne so wuye na wo wuye no so no omo se papa na ye will entene will no mu na ye kokin kan ye no de eba ye ne se will no mu no ade a me sister eda aso ase no se anya ne dia bie na emom ekọ ho ekọ akura na wo yare no ene ne ba panyini na se me sister ma mienu no eno sa ejapade no na chese were ni mu no ewo enkwara no ena adanye ewo mu no nso so no papa ni di kan eware na ne mampanifo no omo ya miensa ena osa na oba foforo nso so ware ye ono nso so ba ko enti sese no ne ma omuti ase ne de omunyina na omuye nsia ma omuti ase ne de omuye nan mienu awu ne giri panyini ne ma no no ne omuwo miensa no na mienu awu enti de aka no ye panyin pa no ono ye fra ne Rebecca ye cha wono na chese were ni mu se ye ma no da mienu na omu awu no so so no omu da ba ko ena afen so de ma me foforo no so na wone ne wo ye ne baba ko no so tiase ono so ne de ba ko na trese me sister Emmanuel wone papa ne bra ye bo bra no be si dan ne de omo susu de omo anya dan ne bi na de ye ne se akora ne sika no so na eba na omo de si insio factory insu aha sani abeya na makura ni ntino se omu ni ho kura no betimi
ede abobra wele no mu ne say sa factory no ne ba penye no Rebecca no one fa sa factory no enfa emusika fesi edan ma wonuanom sa na wele no mu no esitiye na mehwa eye sisiye no kwase abuo na just me sister crampo na wa no kwa bread ne papa ne bread de ono de japade ne de ne san abra wa da so ase o anu de ne san ka enkwara no wa no omo bread no so no papa ne cha de ama ne ma no wa ama ne ma ne bi na just me sister ne ma ne de wa nya japade ne bi ana de me hu ne say asisie wom say papa nso so wu ya fe ne fa ye konie akora nso obedidi o so obenum o eye mia enti no mesre say de ewa werim nti ama Rebecca waje ejapade na aboso no akora no a woyare na eye ne dia no ne sanka se ne be yo no so betima atena biase abobra. Okay, me da wase wose sekunu no na oye krachi ni me pa cho na o kase krachi ni am pa cho chire mu kakra na o sign signature na say autumn print autumn print. Okay, my read the well no na well na emu nsam ye me na me well ma hwe wi mu ahwa well sam well am hwe mu wi ase ase no also na sa well no on say lawyer bia ye well na se nipa no wan san na woton pento de kokromoti sia de me de check hu say jani upa na RTPB e wo kokromoti ne che right on print no document bi nipa nsatim so no se ya ntro RTP no a enye jani u me na me ka kire wo na nipa no me gidi say or fancy bia the disease na woni say ni medie no enti sa RTP no ya ntwere no lawyer will refuse to do that. No lawyer, no commissioner for oaths, yeah, obey refuse to say the RTP no ni treat take over trash we know or na ntwere because na a dream abusafo adanse nyina kyerɛ papa ne yere ne yɛ adwen sɛ akwada bia obɛyɛ yarefo wɔ brochimem no ɔmo mane bosom ya katua biribia enti ɔmo boɔbɔ sika na no de ayɛ ensu na akwada no wa yɛ physically challenge no wa mre da akye abrabom nanso saa ensu adwuma no anka akwada no ɔyare ne nkyɛn we no kyerɛ sɛ papa ne ba Rebecca no onfa factory ni ya adwuma process no anase de be firi mu aba no onfa nsi dai plot bi da honom onfa nsi da wo so emani nuanom e che sa akwada na nkasa particularly ne hu sika ye de ye insu no wa firi mu kura asem ni dance ya asem no ahu ba bi ni twa ye dance enti mame o bibi apasa o de mu papa ni wu ye no wo Jessica 550 million anka osenka enam nkwala no esan so mu ni bintin ka mu fanya yie no Rebecca no wafa aye no wa ma ye yie ni bi sika no so a e wo Rebecca ho okay ahana de mpesa wo kire mu yie ma ye kakra edi enti na Rebecca no wa me ye yie no fi se me yabusu apanyine na me de hie bia wu na sika o se mfanya yie 500 something wo fa e bia busu apanyine be ka se ene ensi yie na se anasa kwada no a ani wo ne fadi enti ma fa sa sika hwi amekwa krusu kura wa busu no betu aboromenti men koma me ho no me pa chode meten wo ebusuafo no ho ne se 550 million na what trade no omudi na what trade no wie no omubusa Rebecca say omu papa ja sika no wase ane ye no kre na ono krampo what to di no wase 250 million and so next can ye 550 million because na wonua ba kun wa bujanfi
na wone papa no wo fa ase ba ko na sika no mu de hu dwuma enti no krampo no to din 250 million ena abusuya ni say ye 250 million krampo dia o de fabra na ye fanye wo papa ye san say wo sheda na de to ho say so wato for ma san say na wo no awonim sania esitie e woni nipaduam say ye dan ya wo wu an ne ma no okay, Mama Mate. Then we have access to the money. Then we have quite fast as you can. Me part. Let them sum yase and I never bank. Dear me who say never bank. Na when you are Jenfi, we yano na when you that access and say ka Jenfi tiase Rebecca when you access to that money no. Because na akwadano so no. One papa no na etie ni Jenfi no. And I say akra ni na dwen wo fom ni ntino Jenfi wu ye ni ntino bibia obeye bia Rebecca one man the power of attorney man timi ko yiska ni I know they mean to me nkyere well ekwan ya ofa so a wodi ko yiska no de tenentamo a mean to me nkyere say lawyer for ayi bank for so amfa kwan papa so de yisika ma Rebecca no a so it say hold on responsible because asebe wo kan me lawyer di hu ko mo bebre was say ya again in tina me bi se bisa no say again in access to the money sika na sum yase when a man again power of attorney no dey say mo frɛ busuya no a omo betimi a kyerɛ mu no dey dey mentimi nkyerɛ okay then for moment no if say again no nya access to the money no and so your point make ya no me gidi say e bia no tiasefo de ankom adam na na bi sase ene ye nko ni ewuam 10 enti eno so ya anoda nkora bata ye tiato no okay chief producer say ye ne ba Rebecca na bekasa me pen sa pa enti mama ye nko hoso na ye nko hwade awusa for sompa na mo tie no na 3.1 Sumpa TV so na mo hwe no uko Facebook YouTube ne me die him den bomod ne kakọ na mo hwa na yesu nya hodene mo hwa na yesu nya hodene mo messages no sese ye yan hihye ya ibenya baby di asepa ja ya kan 2 3 4 bi kura no ya enough na mosmo hu say mo messages amode ba no enye mre wo send message no phone no kura sa otoy ana wa talk credit egu so na dia send message say yanken kan ya say why you waste job nti why you juma ho amamfa so bi nti ye beken kai na also wo hu yo omo katacha beda wase na ensama de agu pronso nyina no yepa na megide se dwumadie no okay yo omo hold of fire okay na yenhwe hello good evening 93.1 hello oh good evening Rebecca ni me patron yo what to say yes adom yo saka enkra bi fa o papa frɛ wo free mu no ho enkra saka kyerɛ sɛ o papa free mu no kora no unya access to a certain amount of money sika bi on saka afi will be will no number 1 me ma lawyer for so mu no mo doubt to niam bi ajapade a o papa gyae no ye saka nkra sɛ o papa kan sɛ mo nua na o ye physically challenged no ana de o ye yafo no yemfa insu adwuma no hwɛ no nsɛm bebre na ye pɛsɛ etie nsɛm bi firi wanumu na woto kyerɛkyerɛ mu ɛkyerɛ yɛn ɛkwan yɛ fa so a wo papa gya padeɛ ɛnema bi ama ayɛ nwonwona na yi na ankasa koraa so
I say one kasa want to me and see us here. At the Korea can't walk up penny pond that from na when see the yase. The sika be do ho. Na Japadi as I say, winya, so I'm no. Yetio, Chechimu yetre. If I want to, Madame Roma, let me say about no more. Opa so ba. Best me on the so my betty missing. Madame Roma. Opa so ba da be. It's opa chamo here. Ya wo swame Old Town Hwa. Swame. Opa so ka ebe ye yanke pese do se adwada. Sumpana 3.1. Manti. Pacho mati. Pacho time. Adwada anwumre be no nsia na waduru ha. Pacho. Wuduru some run about wa fa benkum so wo magazine no. On say so Old Town no wo ho. Obeba Shell Filling Station bi wo nsa benkum so. Shell Filling Station ye ni room hotel adi hwe ni mu. Ye ne Shell Filling Station hotel but me can station be. Sompa. Oh, okay. Me pacho. Sompa FM. Me pacho. Yo. Say so kire so asa number ye dia afre we wo fra. Ye chief producer number no. Obema direction kama. Me pacho. Pacho, the empesa me kan say Monday no ama de ohaw kese bebre ya dwuma yi. Enti ye pese Monday. Me na me kasa form so. Me ba. Yo, me da se. Tell me me can't say me ba. No my direction. Yes, we gidi so beba. Me pacho. Bye bye. Yo, abadwafo ampanifo se woto sunu tu no bi wuda ko ti a wan haw an se obre ka wo kodwa na kwaye ni mu nam asoa ono be wuda ko ti a wono asoa no ho ti me gidi se asem we se no ye be yi ahye frigim na oba no be kyerɛkyerɛ na asem a se de ene ay ka da no wi so na wan sane sia ti me hunu do wi abre wan kunuma Atacho edashi na manu wasem so America ne nsem a odi adom ye ne no ene ye tiefo ne Kumasi man ene Ghana man na cause ye nimse sompa TV ne sompa FM baby adu ne de se asem giku kura ha kura na kasi ye nchensin san kofa asem ne mra ye bebre cause baby ekono ano odin aya I say sabi abwana hawa yen sene bon aya enwa ba na yeda na sese ono so ajesu do beba na asem ba ko a de edi kan no me pese metemente ho kakra eye maame na owa bruche no fe no maame ne nyame nhwa no wayade na maame no asem anu wo kan nyina no egina se daachi asem nti utie maame ne kasa na daachi asem nti na maame ne kasa no utie mu a de tofa bodo no yeah daachi asem nti ajefo nti asem ne yo maame ne se yasem na ye kan ne da so da YouTube ya otahwe emmo kan bibi sha ho se daachi bia nkra ne ware a mutie ne yo mu amawo a se bempe mo amadwen se akra ne nyina obeba enti mempe ho asem atie no tie maame ne wa hete no ma bi pa wo se daachi asem nti na enoma bi nam kwan so a edem nkola no maame no wakasa na katacha ya asem bi da bia me kasa asem mo senka ponko abodam a obra sate koto wo se ponko abodam a nanka ni wura modam wo ye nwa ba ya na no obetra he mema wono o motra nyina no se abodam fo se akom na ate ase wo mo so odwunu wa wonte ase na kasa be se akom ate ase mema isunso a sebe prewe ni mo mama bi o mo ne manyin san enyamia na nso ba hu na asante uba hu se wo fa bi anana na bi atutu ntuma froko emema wo ayi kwemu nkwa na ho fe anyin san no ayawo enyawo ye de epedi pa yaje maame ne ka sen be me de pa wo si wo ba bia ye to bola gu na mo ye hu ba bia ye to di pagu maame ne no wakasa mu odupa na maame na ka no eni preso ne sa ya rewosam kwaku a wo ti agogwa jimifo tie sem ne ye pa asem na no wo twetwe woni mra ade ane ya no kana simple sika ye de kwa die ne untua ka preba se bra afeda atwe ma mense enne won asem apie na mesre oba no ana ye maame ne wo tie a ye won kura bia omuso di hwamo
Omo ni pa na maami da chi bia no ne nsan kosi fom because ahyase no edin ye se awie ye edin nanso se anhwe ahyase ama na nkodu ba bia untimi nya wie ye 3.1 na mo meka se maamefo a sebe mu obai mu dihye be fa akula ya na na obetena ha ya na nia ne ya ufre wo ya we se ne kokofuo na me ye sei na we ufre wo ya me ba na kra waburo da me problem am face scratch oba na ote ha no show awofo a mu ye sa no ma no mu nka hu se they started from Nigeria me kai player bi nya friend Yakini ono so saa efiri no so ena wo ye pe ena ono so na busua ne papa say me na me ba do no ena akwa na abedu samri ne sebe eno ma bi koso a tan emema ye boye din dodo emema ye boye din dodo enti yense sanda mema ni binom yesremu enkate ko ena kwasa enkate ba ko pa sai ena se enkate baduasa eyesa ye ne ete ay kasa ne ye raho enti ye ne esa bem praduasa ya wo ye hwe ma ne nyanya ne anya ho o na emom ye nim se ewiase da bia semunti na anu ya papa bi betra na me busa ne kwahye bi na akwa akire ena besi ne sasam kwa da adi mitrim dam papa basiriwa na wo busa wo se me de ma anwo me ma me wu me enu pa na so mu nyina wu enti me da madamfo bi njan me hwesa na me papa ne tebia wo mu am sei ne se papa wo nyine duru ba bia da be kwa be na enti wo betuma cha madamfo njan sa ko sei eno misua de bi wo mu enti mema moya modwe se mu de mbato to sabe mo pa kono na mmom wada ne kraman yeso yira wo was mfa me ho sa mema no nya very careful yenwa ba yenwa ma me ye ne kasai wa ya de a sabe ye bompa ma se nyankopon e ma na hoden na sabe won so nkura no ne mo ye besre mu nkura no nso a eduru ba bi a na papa no makota ba bi so no makota ba bi na de mobile phone abanti ne afre mo na nipa ohwe wo no ne nsa kosi fom mesra mo nya very careful na adie bia no se wudua e na ugusunsu a eso abapa kata chaw medawase mes medawase atiefo ne ahwefo mo daroma oma memfa we insase mo ansa ma me wo de asem no bedaye ya frɛ Rebecca na kwa adu ne sobo nyina egu no so o se on kasa fon so o pese obetena ho ye penesa if you say adebi wo kra na ye pese bisa no abadwafo bi bisa na ye fe be ma wa firi mo no ono so na busua panyine se kwabna menka meso meka if you say o tie program na wase se Rebecca na se o wasem chirimu a ono so abusua panyine o wasem chirimu pa enti abusua panyine so on so beba na chese maame sa wo de ka ko mafitani no bie so no so ka beta na asaya problem no wa solve half na emom tiaso no tiaso unite ko ani ka kra mamhwe bra fast reverse mamhwe o ye no hunu fault no a wa ko agu no at times wa ko pe fita foforo no so at times ya na ka dada na ta happen o mo say ayo oh no de mo ode omono me de omono ntimisro me on zamante was started me ka dada ode omono ode kasa omono create me yesa na just omono so gezi me dabi atam so obi a wotie bi anim se ka dada ye woto asem abafi na kaka Mmrantehene yine kaka dabi me se omono 3.1 Oso omono create me yesa mono no ne ye kan o amono sam na kana wada so na dabi odo de ye omono sa mono abem mono nim o ka kwa so don say yem say amono wo don say yem say what started enti ohima wadaroma asem no me fanse problem no emu half de ye twagu se wo nyina ye ba na ye beja okwai amwakọ ye hye obre enti Nyankopon pa adwada wudwabo mu kora omodna abra na dwuma da atini wura no asem ni bi ho kora na wo na ese ubie ki no na ye enya kwai akabi era wase sadia na omono ka no maami okasa fira bruchi wakasa pa o
eduru baabi koraa wɔsi gu me so na dabada hɔ no ɛdasɛm so ha mafuma di hɔ so ɛda hɔ ɔtwɛn nti madaroma yɛbɛmɛ na pompono hɔ akosi maame di yɛbɛmɛ na pompono hɔ akosi dwada na maame ɔwɔ aburokyire ne kasa a wɔkaeɛ no sɛ yɛnwu yi ne yɛte ase a dabi asɛm bɛba nti yɛbɛsɛ wo kari atua a ɛya na wo de ka asɛm de a ɛdɛ wo kari atua a ɛya wo ti sika hwɛ obi university no ɛna fam pikura ɔkɔ medical school nanso wo wi a wo de ka asɛm a ɛdɛ na wo fa ase mia me botom sika na mo de hwɛ akɔda yi bra ne maame firi mu bra ne papa firi mu nam hwɛ no o de ka ɛdɛ nti me deɛ bɛma sɛ wonhwɛ wo ba mɛmɛti wei sɛ menyi ni sɛ bɛsi da sɛ mebɛbi sɛ me kora mehwɛ ba a menni baabi a mehwɛ koduro sɛ wanyini nti ebi a sɛsei no menni baabi a mehwɛ koduro ɛgyi bi a mebɛduro biaa sa meda so hwɛ no na dabi asɛm ti ɔhene yɛ yɛntoa so ɛdɛkyɛ wadaroma mɛda ase na mefiri me kasa anase no mefa big happy birthday ɛmfa ma ɔhene yere yɛboa fɛri Harriet na akɔmɔ hene a ɔwɔ asɔre ma bɛka no wakan wɔani nkan anka sɛ me deɛ medi nkan akasa nti no deɛ panyi dwale wie a ne nsu asɛnti wadaroma mema yɛ wakola yi deɛ mame ndi kan nti wodwale wie a ne nsu asɛnti memfom wɔ kwan bi so wadaroma ɔhene yere yɛboa afari Harriet wɔyɛ ne kunu ɛne nana asɔre ma mpɔn akɔmɔ hene Nana Yeboah Ferry the first. Ya dodo na yenim ni se Mmrantehene ewo radio so on net he ye me send fa so he ye. Man 88 kete cho bema. Bema won sin so man san wa ham. Manafo be na yiri go fufu ote akonwa mo se na se fufu mo wa ma han. O se now ne ya wa ma wa sa. O asre. Omi wine. Nyankopon hira wo ye proprietors na wo se ka kanta na ke pepe kofi e wasa bibia wo de wani ka we ngampa ye frɛ bibi happy birthday in advance that is a nyama happy belated birthday that is a trim fabra ye mpepa no nso oh ye mpepa no o hwa pa no me si ye mpepa no Minim ni America no. Minim ni America. What you the pan baba in pepper. You for be. You do send no dem. I go be the pan o command again. Happy birthday. Oh yeah, we free polythene bag but what is it? Adie. Safaso shimu. Pan. Master, we serious. Ko hwe nkrofo. Ayi wode ne wife wode ne girlfriend the PA birthday kura. Ko hwe say the assessment there. Also gin wa pan no so. No has it did be me atem to twa no poa e ho na obu pan no say kaki best that's a pan no me ko che gan say wow o kwaje ai no so twe ye abaja ndem bia kaki ndem bia o kaki ne de entiment na ba mama yere kaki mo nchiri je bia na chu de so fi kata ba mo man pada na fa ngu adwebla me say evitimi na dia kwa ne dia kwa no yo mommy one ohine ile Yeboah Ferry me fa kete cho kran so so ni kunu ne Mmrantehene proprietors of Maggie Standard School ewo eputu oja ne abontem mommy one Nyankopon won kwaso enhira yenim se wo nhira ne doso oma wasentim se dua esie subonten ho omo haha mpoda abribia no obekọ wanim efradum akwadum nyame abasa enkoso nye kese wo so na what transfer blessing is nana miss me is da me announce nana winim se onipa bi di ye woni fie a
etra kwa abusua ni nyina mu etimi tu nhiransam de ama ohene ye harriet eya ade ono koda kete so a dan ya ne nse so omu no transfer bi ama into adaro maje ohene yire jutu obabi a obi a wate na mi show na yire wadawro ma na de na nsipu na onsipu to boasi oh that's a puru kase endru so that mama kama na we dey yes nana so we dey nana yire birthday eti woko a on cherade ampajo yenwum no the friend say Asem Empe Nipa na pen amomo mama wai nipa na pen ho asem ya amomo mama nana eto ohine ire birthday wishes no ye de ama na program me de me ma fam de ma dedicated the amount odru ukunu so ame na matie se bia ode ni nyina so e be show submit yo ene e pia program ye na ohine ire ye bo aferi ye de ni nyina e ma nyame show na kede cho be ma me ko asem a eda be ma so yi no sebe be ma mama na kasa na efre buchiri ba no ana discuss we dey ye artist eno na make wadaroma be me bia bobla ni shira pa no sebia son enye sika enya adan a wasie unshira kese pa ene wo ma de enti a make sa na papa obi won so a wa ma mewo enso wo hwe obi de ne ye ne maprekope enti nyu obi asabi ba free ne be mama banko ho asem ne ye ka ne nyina abom de enti ameka sa no obi wo ho ase de na mi sika se fida de mu papa bia wo ba ho na ne mobro wo se de wo di kurampo no de ma no so no wo ma wo no mo bla wo mu nsem wo bie ya wo mu yi bi kula cha bonten so fo na ye misa ye ho se ba ne sen na akwada wo free be ma taduama pia bonten na papa na onu free ni taduam ba ende o se won hwe no na nka wo bia wo abonten wo de ni sika ye hwe no ene dodo na no obi wo wa na ma se abeje me bana boso na ma se abeje me bana boso ene wo hwe ma se be ma ne ma se ba na me me de me wo no na de wo mfi me de wo pe wo ba no na so de na ye papa de wo pe wo ba no na so agane life for de ama na me ma kula po de na ya mi sun wo mo ya mi sun wo nom me mo bo so ya wo no ya nwene ye ho me mo bo na me ankasa abribia ya na me papa eja bi o sha asase ase de so ba bi o bia no nyankopon fa ne nsia na abran kokum mfa ma me wo bi wo ho eja pa bi wo ho a wonim ne yam makom ne yam ne ma ne yam kom ba bia wo hye bia nya sika nko na sabia so ya de tete nkwada wo da bida enye sika nko a wo do na wo hye kwan ya be fa so a wo ba ne yam ebebo ma onko srendi na wafa ne ho anko hyehyehye yonkofo ama yonkofo no so anko kire na ene ye boni afa ne ho anko hyem ama daachi wo ye nani bia ma meka ene papa bi wo ho a okocho ba no akodidi wo wi anu apepa na no ho peche wa jenna ma ponche ya made ne ade no ade aguso bi okra akrantie na akrantie ye ntonso no be ma timi koje bi e wo choba no wadi awie wo be fia no obere pada no furu ba te said there won didi ye no na ne megu obi touch bed ya de be sha fridge m ne ma ekom di wom no omukoyi awo no omode na we se agina ye frɛ waja we na ka wonti adu birthday ya friends say fathers da eya na eja no bi na me ma de omo totawo na nka wo peka ana nka wo pedan ya tonto mama na pabu binom no tawo na dodo na no be koso age anhwekra be kakra kola no watch be kakra kro mo nya bi na wo ye eja enna wo bi da bia meka wo bi pebe yi bi wonya bi wanya bi wo sa to na sawram maame na wo abroche nyankopɔ wo nhira no na dwuma wo ye nyina na o ma ne nkosoma no ne ase wo ye obi die na so die yeye ne nua no wo hu ne mobɔ sɛ wo ye ne yama na se ne mogya na ne man so eye ne mogya ne de won to wo ntwe nyankopɔ nhira no na wo mu nkwakola bom mema miensa no wo mu nkwakola bom na me dwene ho na wo kra de bo okra pa wo ekɔwensafo okra bo na enche bo wan se de rubber to be mem akokran ko bobobi won wo nyini ndo ba bia ba se de rubber to ho na obehu se bi wadi nkwasi asem na wo
obi hwa wo baby ama akoda de kuna ba ntafo yi wo mo aso mo panyin fie so ano e di sen na ko ma wale anaso o mo ate wo mo ho enka ji wo mo kula tum yenka se by force chenchencha hu ni bi kula mpa fabla kakakra obenya na nka wo de aba wa be ye wo ba pleko pe ejafo na mo pe ni mo nyam no mo hwe mo ma mo hwe mo mo na daache manyo mo ho so mfaso daache o wo fa ase entimi nya kwa me short said de wankasa oba obehwe wo no oba betimi agya na adwuma ho agya ne kunu ho aba abehwe wo na woni obia te say oba eya no aba abefa maame ye bo anu aba betena wo ho se meye de a eduru ho an ebehu eti me sre jadom mo wa mo hwa mo manansensem na eba no edoso ejadom ye bo mu din ye bo din shabla enye ye bo din sutu mlego enye eti di bone na ejadom bi me oje no eya me ne na wo onhwa akola no ena me ne na wo onhwa akola no na akora de wo sap no yo se bola de se de ma kan no bola de bia ni ho a enipa bola de bia ni ho a ye pie nipa gum nti no se wo mpa wo se wage dache eya no aba be jira obi ye kwa ye de ho ade o se de chenchenchira ye me ye ma no no enso so o ka plekura mponko na bla bom mpuntuo mu da eti ye sre janom mo wo a mo hwe nkola no munya wo doma wo mu enye sika nkwa ye se me ni bi nti no e na mayi mani ama no wo frɛ no kola no eye nkuranhye e de ma abofla me da sekete so da wase ukokora mu komsheni Mohammed in fact o cassette ya saade no papa no kura de wo hwe mu ade o kasi so no kyese se be ma wa hwe oba no me kura be ba so me na we kasa so for bremu me enko ana me da se manete timbe me to happy birthday nyoma David Mr. because he name said your voice is here part of me gu yani mu ase e wo fidie so we are o wife birthday drop to man nipa na ona beto happy birthday ama obi yere ana mate mana for hwe man hwe a oba birthday no ho ubenya asem o the wife so benya birthday ne boa onya birthday kokoto nyuma no na beto nyuma ma me yere birthday dabi ma for ne ma bi a wo ye no anya me drum ma mentiaje o minim za kombi na fa ni pa o je den yo enne me drum ma mentiaje akomu fa me aya ne boss yere na se ba o ka akomu fa me me mentiaje akombi na fa ni me panyini ayire enne ediri birthday ayen hira one me sofo it is a for no kan hira se man o ti da na so me to mani kwaso ka jim sa akomfa me to me susire basi bo masere Masa o kata to wasi. Akom there. What is shares of us were? Enti akom to me father of us. Na me kom. Akom. Me kom obi ya komfo. Otimi da ne ba sofo eno so e. Masa asa wa kompa ya na. Wa kompa. What say temu no benka ni what so no benka. Na no na o se obusu mu no. Ai abosu mo ho be. So far it would you feel. Me pese me kire se. Obi timi ye komfo no wa ba be sa kira ye sofo. Eno so e. Eno so e. Wa sa kira. So me komfo kra ma sa kira ba kom. Na ye komfo nya wi. So kasa asem se ya komba ma. Komfo kra obo ba ya so ni ya fa ye. Na komba o de bodu a kire. Masa to bo ase me kasa sa. Who ni mo pe. Carry on. Some na wo kan enye. Ajo ba kan. Adwuma na aka so boto na nyame ma agency. Oh, na agency. Da wo hia se wo se kasa foa. Afi wo se meto mama na ada na wo piri obi yire ba. Kasa foa no kra wo se wo betimi. Wo betimi to. Min kase betimi. Me say o na wo kase. O se abebia. We are bepofo. Da bi we are bemboni. Oh, I say uni gidi obi bia mu. What masa. What baka mo bia. Oh, me da me pesa no. What bia. Ade aye ka no. Wa kira pa no beba fia. Me tu kini bejem. Onyankopon. What kini bejem pa makotani. Eye jeje te say mema. Oh, we kasa to boa. Tie. Ni fani ti fa twa. Yankopon se be na pam dada. Me se me na me nua no. E me na me nua no. Ye ko ye ba. Me na me nua no. What mi ko to pa no ma fa ka kinje mu da. Sadiki create vaje. Oh, so me yani bi timi nya sabe ko na na pini ni gire. En na wo se wo betimi. Eti na na make ma asem no.
na ma me kai da na ana ono waka so de golf no de koma I'm coming to me yes wan kan yi usu wan kan yi me golf dada nyam nam kai o usu na kan me ka dada wa pam golf no de ayra da kura sai mu o da famisi ya ende ne ya me na me kai me si famisi ya de wasi de ko asem so for coming on the tet me twa so kra na yakọ anim ma me bi na oye no ho hia bibie ne okra ne kakra eti no chire no ne makoto eburu bag e de be si fie na odi ni kakra na se oya aburu nti odi ni kakra no na ne man so e kire se emoa aba eburu nim to mu kwakohwe egu na nani ni wo oba ya mu eburu nim 3.1 o sa kosia na eburu na atwa no wo se makohwe egu o se gonyini o se gu bola so se me catch your plane eburu eni bola eburu ni bola nti mu nkonko se sama de enye de embleme ebi na ma me kai yi enipa ni bola na me tro challenge da manipa bia wo tie mi sa asem wo ye taka wo ye be ma na wo ba na wo hwe na me se wo ye sakna man me ebi ato me nimbi enti me ka ya no motie ni yie because that you know Nyankopon sa ni uma wedi won tan kum tamu o ma wo che da ka ho wo ka dem na wo fe pro na me se me ko so hu bi na ko do wo na wu ma me bia otete enyanka makomako nsia papa ndere koma na no ntudwa na sa ensia ma min to duro hwe nkura isa na nkura nyiniye na nkura isobavu kama afira oba ya na ba mi aba ma mi mpacha me manuel no so omugu omeba papa so ba ya me dofo me tu kwan yo afira manya kakra na me manuel so omeba nkura nyina nsere nyina ba ya 3.1 na papa ne ma me kokochi aya fiu yakotena de enye ne ma me nchen ana omuni ni di nkomo sere ana ya twetwe mu amu ba no omu twetwe na ma afedie na omu krara sesabi omagya omu hu sebe wa yede yu omu hu de omu ye na omu koyi enti wo ba na se wonhwe na opese wo tese hwe ba na dachi wonya so mfaso because akra na wo de ne ba no wakra no wo wakra na nanom ewo ni mfichi krom ana wo de aba yafunu mu ana wo yi na pie eti ba bia wo firi a wo ba na wo de ba ye no enwane abofra wo ya brante na wo ba na wo hwe na kokko fa ne bra na bra be hwe wo de kopa achew de sumu no ne kra ma ne kra ni mra no ho ana se bedum le bi ne se de ye kan se obaka se bia agudie bi ne ye die wunya hu bia ko trase de wo to bo abo no no na wunya na hise de wo gina ho na wo kase na ne gine abraba wo bo no sabre no obaka se enema teni patachi ana abehunu hu enome na yeto obi afo se obi bia madani enkonkora ho wo ya do bia koso na ye na nyame behira ba panyini bi ye frɛ no panyini kwa nkuri panyini kwa nkuri na bia gina bitimi kakra ko wo betifi na nyinse bia ho beba sam twema mtwe bia wo se maje wo de ko ba bi saa waje nkwada nu na hwe won emu miensa kodi abrochi mem bra me ko afran plains no papa yare ye no ba ko be fa no ko Germany na ko hwe de yade na wo bankran wo de plane be sin kran na wo tu car smiling banks ko fa no free kran de ne babe ti fi ho kuro no baka se kuro no ye ni loto Sompana 3.1 but all ye no according to papa no kura chese ne yire kura no ko ja ho awade kura na de nyi se no nim ho bibia na na de nyi se bia ba ho baba sem obi wo na ye se ye hwe no ba wo se maje ba hwe no ne nipa nyina nim se papa no se de nya ado ankwase asem ne wodi na nso se ne Nyankopon nim se ho no de papa no fa amena di yi so papa yi dollars ye de ba no obuka me hene botum oyachia enti yesre ema no Nyankopon de won fa ye so ma omuba asasi so no it's not by chance enye se kwa akwa wo nyame ye nim defo nyame nim de ebia usomfo pa wo buafo da nkwa ma wa ho de asa no na ya no de mani susu se ono de na ho de ensa da
uhuri gura woni me sa wa ho den sa da nanso enne mia mahunu se panyine kopo ya wo kira aboku wo si nipa ho den te se dufa wo se ne hi so enne mahunu se no kore yo bibi na mi huri gura ayi sunyata no bofo akwafo be fa me na me ko bofo akakra sabre mi hunu se yes mi huri te se wansane gura e ko kira su akwa ball kwasi dano wusukurum me te say akwa bi gina kire no ma ba match na e ko return match o say enkrofo number 10 mo hwe ni ye pa wo dwane pa and so and that say me tie sikura na mo wakakra let me steps yeah yes mami bi o say Mmrantehene so mu me atiato so and so kan na ntesa me ameka say wona na abere wo crop mu ane ho wo so no biribi atwam no na ne ho den che onyini na aye na sa eti abusuafo yesremu wo de wo yi wadwene se me ade na betim me bibia tim me nanso se stroke to manchiri wo si abaye mobo pa ma me bi ayi north interest we ya Kumasi south na north na was me ko kan woni ne kuntem asem na eya bemmen ko hwe se de we eya we yi ne ntuma wo tutu cha was said no want ase da na ma me se Mmrantehene me srew me be frɛ tech na so be me se de wo si ya hwe obeka seti ama akoye fere ama nti wo de ja chidi na si me nya foreign I call bi me pick ye was Mmrantehene woni do kasam se da bi o was mama na wo no off na be fa se ko kan ni kuna asem no be ma na pene na wo hene was me Holland o enkwara miensa papa na me wo ye no o mu nyina ba Holland ha me no mu nyina na wa enkwara ye nipa kese pa sika akatu o mo die no Mmrantehene me ka kire ba ko ye medical doctor wo Holland ha was woni be ma no ba na o ja me ko wa no no wo nkwada na o mu nyina ba sesa o mu nyina ya sesa bofo o ma enum wi o ma enum tramo me mai wose be me na nya stroke na Mmrantehene ma me more voice bi nkyerɛ o frɛ me a wo su sa adwo me srɛ man kwada hwɛ me na mewu na o voice ne kyerɛ me pa no na nipa nsahwe na enkwara no so srɛ ma me sɛ ma anya hwɛ me nkɔma na kakra wai me nkɔma na kakra eno na ya no abusua se uhuri gura no bibi betimi abrekiw tsena nko a enne wo ho oden tsena nko a bibi betimi abrekiw eti enhwahwa ho mesrew kakra bia mesia jakra obi ani meta no duma se no woni bi kokko don wo wanchi hina asase so wo Brafo region oye adwuma pa bet kokko no ewui the last minute nam papa ono ansa ono apetase kibeti wo minima apetase no apa doka e furu twa so re minim twa na me papa etwa bi ana o ya de se wa hu nsa no mo msuma no msa me papa no ni msa no pa bet ma no odi ni huni ni kwa blom na enso me papa me ma mi ja me papa wade ya enso papa nkwada nsia wa pam obi ada Sumpana 3.1. Bema okofa duane tu banche no wa kire ba bi odi begu na abefa master enye sika nko a obetete amanipa no na kyese wo hwe oba wo emum kwakuo kura wote ya no ama na baby omye hwe ni yie pa na wo de wo se biribi ntimi wa biribi betimi wo ability em Sompa 93.1 na motie no TV no so enegu so no yadam ase pa sompa de yetie fa adwene yetie nyanimde yetie sua nyansa enti unya sompatia na wonya ate pa
Okay. Producer. Yeah, day. Mama yanko call so. 0551 931 931 0551 931 931 afi 0548 931 931 0548 931 931 frɛ na woso adwe bia wo bia fabra ne inside enema obi abahoma no so na mama memfa no. Hello. Good evening, master. That's say. Yanko Pado Boko. One thing, tell them I walk in. Be on the fair back in Santa Way. Yeah, one kind of move beyond to say. Yes, Mr. Body. Them all, oh, but now on the corner. Now you think you kill me. I got to be able to but I have a man now, and then one arm is so dear. When I told the bra, no bottom, or also no bottom, or also no bottom, until I said that another question is CB. But the banner home comes to the banner home, and then have to remember. And you're talking, you know, a mother, and a also. The Bible said you are woman. The Bible, I don't know to say. Then the Bible must read the other, but when the press, the other, the more. Oh, I'm coming to the better one hour. I wouldn't know. I'm coming to let many people see them for the 3.1. That's your tradition. Is it yes? And this in the MPP for no. Or my back on Hano. Or whoopie anymore. No more, sir. But I would do Hana Nibiriabo. Okay, hello. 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 Hello, Mmrantehene. Yeah, Joe. We did Peter Moonlight. Yeah, Peter. Mmrantehene. Hey, Ben idea or no Asadam. I said no Asadam. 93.1. But and then not also one show. Who has all that in the other young or Diana to say Abu Deo? And you're on Yabu, and the blue breathing. I go back to Temple Grandma Flo Bibasos, man's wonko. It's woman and now, no one can young people spend for him paying at the Boca show, man. And yet I'm probably here. That's it. That's it. As some no bano cano, o case. Bibi watching. Hello. Hello. Ah. Ha. That them. I tell me that could be dinner. No. Emma Bem. Ah. Nani, my feel. Me that's it. Nana, you ask no. Tell me, Ama, me ban a combat in a man and come upon a common name. Mamma also. Mo. She say, oh, Bapa, washing. Imoya. Now, cry a common wolf and she said, it's na akora ketewa ne komode no ebi si ma brabom papa an hweme fi mo problem be pin mai enne o jani yiri ho kofa akora ketewa e ma duabo dem esi an papa yesi no oh mi ma mi na hweme sa be pin samri amma sisi a medi papa ni chefom sisi a me kasei enti papa Obia vantu hufo. Nana me da se, nana me kasanga. Mesumeda. Hello. Hello. Yeah. Sumpana 3.1. Madam Patel, good evening. Good evening. Hello. Good evening. Good evening, master. Patel, good evening. I make a free patase. You nana ya kasa. Mmrantehene Patel. O program pese masakaka. Also. Mmrantehene and maybe I see say we are better than say only about ko. Let's also one shana. Mmrantehene who is the Mmrantehene Nipa. Well. With you.
because and ako pompo owo seneba the nipa and we are see dream na say e woni pe bi wo ho no de owo so won hwe ba bia o say owo mo pa ne won tumi wo na nde well ti mate da was woni ya menya aduma mesume da wase pa wadaroma obi wo ho ba nyi say dofsu owo ye dofsu all started to dofsu all ko senior high dofsu hey for na ye dofsu baby hello Papa yeah Papa we mojo mejo so pa oba na o ye gas over papa na o ti o nyumere ya wa Come yeko bo ni dia ne ke edu yo na o me enokure mu afutu na wode ba no on se papa na ka bi na o ti mitumre ka ko tre battery na abro say ko hine ba ni na o ti and ai ebi aso mpakura we o foro mako mi lo o bedru na what teso that just Mmrantehene ho manipa entimetre on kopom de be ya dachi bia no da ho a obi abeso mu papa Mmrantehene nti o ba ke yedu akra o pa me da wase pa Ajekuma Adams yo obi abaso hello Mmrantehene good evening master Mamuni Ajuma. Ya Josopa. Mohammed Kasesa Highway. You ugwe chiri ano so de. Enene da. Abamu program. Oh, ya da wase. Ya mi shira mu ni Juma. O isra wo so. E be sre papa no. Se e ba de o de ne be wi afena wan hwe na enye. Mo. Manchira emma. Ma uju ne de enye nkoso te sre na Yamenkana kumano wenshenkoran. Meda wase. Yeah, for the afrefo no besi hana ya to adwede so sompa 93.1. Asem ho. Sompa na Asem bebe da bi we amanfo e free de wan hwede ba won free da. So jare. Omodi dia me obi ko me wife fie. I'm so yeah na oko na radio do da fie no ho na oka chense you dey we na na mutie o ja woro mo modi di ame no tete air condition mu no we ni me wife fie wo dro yes ka me kwa da bi ete do pera buru so papa zehunu be na o kekare we ni pa o kasa no o say hwania Mmrantehene me problem. Only what ya dear pa. I don't know. Okay. I was therefore mama yam kwaye nim biu. Oyema yam akwaba. Yeah, janda. At say. Pacho. Pacho they say. Pacho. Media fear. Afia you. Afia. Yeah, what can it here? O se minua be yere pa. On the furnace of fire. Yo. Okay. I fear so here. Yo. Penny for say you and you made the boko. Madame for brother be. And what day, Madame for maybe mammy. So, one and worry. Then it's nice. I said, tell him, me hono. Na me and me brother no and yajuma. And I me hono. And see, Mmra Omode assembly to many mono. Me kobo me brother penny. I'm 3.1. Satam na me te pechi. To me brother didn't command. Waka Mr. Energy. Me nenentina. Maybe. To me man at 9. It's 9 monum. And then you say, then a bemo. You say a bemo. Ya jam away. Minion, I'm young, crane on your juma. Mia Saturn, I was called Sabasu, Mrs. Tamo. Lady Aquaniamba. I'm the woo.
me ban wo na chire no am started say kudwom eno mo wana onya adwuma ye satam no onya temba adwuma bi ye awasabi ye didi mo a ena skanwan anchana skanwan pa tena eno so no mo ho no wasa ba afie ebetenas ena na mia na mekɔ na me basa anche biom ana msanye se terwa ni nyina mu no kra baako na onye me ho ade teme wo do to so miensa na me ma miensa na ma ko ka ho me miensa teme wo do to so miensa kra na nya besa bosu afi ene fa no na wasate ye ne yebi febi kra me ko fie no na ma me bi won so ma me ne friend ma me nkra me kunu so ya ngwrani ma me ne friend ma me nkra nti no me ko fie no fido me ko fie no wasasa nkura no wodom ko ma me no ho tibia on beba me ye aduane no nkura ne ba no mo didi me di aduane be so se nkura ne didi mo ana ne me ko so afi na abufuo ne ntokwa bi ka kra bia bo hu ne sana ne nsakra na eden na eba sata na ni nua wodi na chi no e DSP ana na ba akon so nua ba akon am koto wo mu fie no no so eye manse adwuma otakwa na police ni de na ofin kra betena fie na takwa ni de kwa no ayedem na waba ene ye didi mu a femi hwa niema me femu no da na ni nyan bufuo ni ntokwa ni niema ebe kro de nkro ne be hyemu a onfo mo mada ko anuma kaka che Mr. Penny sister de akomu nu me komu ni waso be ma nya adwuma sa nto de nya butra yo ko kakro so mu ade o de nsem bebre bato so amene na fofo kan no si abotre me fi si abotre afemi hwa de na me fam na asu da ko mka che Mr. Sir de man no ye na akoma wanya no se ma hwa da ko kwa hwa obekuma to fie Mr. Musi nya abotre se na ne o ye nyina ne se ma me nkra no ko no ho no na baba abrichire se na omudi nkuta ho no abefa na den akwa abrichire ba na so ne yesi ne kuna ja ewa abrichire o fede na me hwa na ne so so dra ko me eye na me ntena fia se me tena fia ha ah hwa de bobom kra man den mewu tada ba me mu na me sa me ne me nyina ana me di fia gugu madam fo ba ko no to kwan ne ho ewo ne woka jaso santas no ka jaso na fie so na me ne tim na yo mo papa fie eni oba yete flat ka se kama na mom siska sempa ade na edre emai timi mi tsa me ne ma me kro no o ka chem se me nya na me se me metna ha ema mewu enti me de me meko ti adano me sa me ne ma ne frifie wanwumre no anapa homache no se no no so antena fim de me hu ya no se me sa machi bi no walokura puno no na ode nkra no so akotena ma me ne fie adan ya ode dan ni dan yetimu no wa mu be hwese ode dan na ma ha to one of them call some man if you intend na me de call madam funu to one of me my be or doctor o ma me dan na me dem ye dem tinemu I was abro no aso enti na nkra ne hyeha me wo mo tenten enti na se me ya me gya wo mo ho a me kokuruma ko ye adwuma no na me nhunu nyamenye azan kwara na wo screen no so no pachan o mo bobo so pa na me nhunu nyamenye fin na ye penye 3.1 na to no aye no ana okbe ka kire se me mfa nkura na nyeden emere no nko be bia se be ya ko dwomba me so na me ne ntam wanti no na me ti ase na nadamfo ya so be kan bi me namfo be kan bi na me tezam de nkura na yeden em ano ti me de nkura na ma no ne me ko dwomba no mo ha me bia ndakoma nkura na me ne nkura no ya se na ne nyina mu no wai o en pipese o yeden oko ti ho no ne nua ba ebe wuyi onde owu nkana omu koye yi aba nkoye yi ba eni wie no ma ntini kan bi tena mi ntini kan bi na me ka che na danfo no se za mi ntini kan bi mi zum ba bi okwo so okwo wankana mi te me koye sa no so wa ne ma men kan no wo ma me no ho ame ba filwa te me koye sam koye san kura na nkura ma me ne se oh me fi ha mi ti bibia ni ntin kura so mo so nte wo de ye jankura ne ma me nti ma me te ma me na semase
tina minya bibia na medi akwane abasa no anche de mu ya ne se ma na jankura no ko na brada bi aba eno saa ko kan o musinya abotre nya abotre fere mu ya sister bi misimi kofi akwa ma na sister bi aba e friend ma abena no abetra nkura no tim ko na mse de mbe fa me ma ena madam fo no mi kuna dan fo no ka kira me se minya abotre no wa ye nkura no bi pese a ode won be den ebeko intimidate minya boko ne de de ne no kwa na no UK be 1 year to 2 years kura intimidate minya den minya abotre tinya abotre ye mu de me hu ya ne se da kofi a de nkoye tu every film mi hu me ma no na ge so ne ma me ye so fo ma me obi an so an kan tell me se bia ye kwotana na se kwotana ene be mo na me se me ko ge ne ma me asoro nam ko ma bran ma me asoro tem ko nko busa ge na se adana nko busa na se no ni ase ge ne ayale da hospital be ko hospital me tena wona ge no be hwe wo mo no na ge ne ye de bai to bai no me se me hwe ma bran so ma bran ko yale no ko frɛ ma bran no oba nto ma ni ma bran kasa no so sister eti aprempetia nto upa so hu nkura no a ho ne wo bra na me se na o chenya mbo wa meba ti ade chinye no na Sunday na Christmas kuram ti ade chinye no me furu ka na me koye ti ba bi o kire me no ana dem nam kwa no so antum do na panyine no edina no atene nsa ana me ko fie ti saata mu ho no na da me timu no na me tunti na da ho ya drama me se me ka se me fa nkwa no kwa ba bia me de won betena kura no di ntimi ye madene se me ha da ni wi ya ma be se saman kura no mo kotena wonchi no matena wonchi no matena esere to ayeden echa ene dana me pan me bre yi nsatene nsuo yi da fan ko fo ntene da ho modin na me di mu be 6 months grand na me nya dan bi o santas no sat na me tena mu timi ko tena mu me ko na me ko hwe wo mba na me ye madin se me ba be fan kura no e do ma ba be da abetena me nche for the 2 months timi me yare ma ko hwe no me ko ba no be 2 months time no na o ma ko ya sister ba ko hu me sister o ma no ma tu nam say o ma se to kwem o se sister nkura ne kwankura me kura no na me dwuno ho pass be de no wa hu ma na ma te se so mo aso mu fi nam so me hu wo mo e o kuma se ya papa no tuma o si dan bo da ko timi didi mu a na baka kire brother no se nkura no ma san do mo fi wa menim wo mo kira kwan ani ma tini ye ya mkoso ya pa ko be 6 months 7 months ti wono ena me call ma abena ma na so da ma obi na me ko be se ko ka kire sister ba ko se me hwe ma abena enkura no so mo ma so be ma abena no so ma so do obi mi hu no ena sister na ko bo sister na ma ne ti me ko ayi o me kurom me ba no me wo me kurom na me kunu frɛ me Sunday be na week wona yesu wo chen hwa me number ade asem nam se tizame hu be nkura no me pa me ma wo mo wen wo pa ma yesu kwankura no na ko ye ne ma no wo timi hwa ba wo pa ma nam se sa me timi hwa ba wa kate no ye frɛ no me nua mo de WhatsApp fum mo ye de wa mfa biem na me de me ye hu 3 days time na me ba kumase ye no na se ma abra number de na me hu me so me phone me touch na sen me hu ma abra number timti wana me ka se again number me kire to baby na mbaba yam ne ba yi no e ko 2 people na na me hu ma abra no te na 3 days na me hu ma abra number na me frɛ ma abra na ma 3.1 na wase an o mane de papa na ba fona ade e de ko na so mo fom kwan o se ame de me se na nkro ni me se me no se ma abra na macho kwani nu samu a mecho no akate ne phone okate bi na msa frɛ no na msa abra se mo ahwehwɛ me ba ma me bom dua ba bia mu de nkran ko bia me bom dua che se wo ba tan na nkran me nsamu a me hia me ma de sam kan sa na abonu na ofrɛ wo abro chirin te mi gina me na mfo ani mu ana me hu se pasan frɛ me o frɛ me asan wo na wo no me no me so bom dua na msa an ho me hu nkran dia ana di besi ebesi wasan kate no ana me na wo 3.1 na pa bo be yaduma na botanam de mba fi timi fi be 5:30 mo na no be frɛ me wo so afie na mse an madam han e frɛ me antemagin
Chimi for bam. Sebet is so, O man, you don't go with that. Who am I? No, say, mammy, minima wouldn't me. Ah, minimua. Who am I? Was uncle money be me, don't go with them, mammy. If you are saying about Tonka. So better to my film in some. I blame money, master. I got no voter, any old boy. How na so bobo divine aduano nam se am ehwe me ma small women san come ma dia any the best business ma me cut me phone to cut phone ni bi no ma frame ma me na frame friend ma to business friend number business sa any time wo ma nam se baby so de bia mo nam tie mo sa dia esa me de ma samba na mo bo me nam kan ba me na nsa ka me ma simba ya pacho mas okay. Akoko bata ya ne mefiri ne sa no abo jija. Okay, ma abna no na be man ne de no divine na ne de ne ma abna no. Mmran na me ne man wo ho no na me kunu ko ma me no ho mpaibo. Ko ma abna no ma me ho. Ma abna ma me ho. Empaibo. Ti anumu and I am said, Odi hu wo mo a man plan kodines ma men kran no so na wo kunu de no ma men kran de me ko to mo ntem ho na ma men kran na me kunu kire se ono ne papa na papa police ni ti no munya te balance some pana you 3 no na ma odi hu ma no se o sa be sha bro no ba ko so te no the nice time ma me Inte enquarano ma abna ne nsem no mu free ya mo ko voter region me pa chan ma abna abo wa mane se anka me bia anka bia nkyerem ko pem se me hwe no ba na me hu na me frɛ na obaka sa asem ya kyerem okay ya semo voter for no some culture ne say o mama me ne say utu kwa ne say wa mfa kapre ba kura nkofi now the makwa they highly respect you emom so the billions ko na wa mfa banka ho a they don't respect you asma make kai votarian bia o yangu ne bia ebefo ameso enti che say obi a o wangu na mem votarian ono wo a say juju bia say wo ye de bili wani so ma wo de na makon wo be ye masa hwe obefa sura fa fom na onya de nkwara ne ko dru voter regional say omubu no pa utu batan wo de ma abefie that is why votarians no wono wo a wo furu betene tehwe o de akwara beko o hwa akoda no wa hwe no one day wa ba jini kwara se me koto atade ama won ana me matela kususu won man tade ai odo won moko na me ka fra obata wo mame ensa se ba kokora no de koye na aka minu ana minu kura na aka ba ko a ka ba yare kekire na nkwara no me ensa nyina 3.1 ma bra no wo wei oda so kuma se ya se o so watu sem kore no mi hu no ne maame no wo ho ne maame ne de se na de a me de be hu o ma ya wo ma sore no o maame no ho no se me ni be bia watu an kan be bia watu akotena nkyere na asore no so mo move afiri be bia mo wo no ande o ho me kura me tebe wo mo yo me am ko nya dan okay mama yenko producer ho na yemisa se model be no oba fa se me hu on cheche ni me mu nkyere yo some pana you 3.1 ozu manage it that's it asem be ye dumo suku yi fa ya dumo suku yi na be ma ni nua be ma ya ye kana asem ni nua ba akasa na ni nua be ma so akasa abusuafo am kan se ni pamienu akasa fa asem yi ho e kwan ya e fa so a enkora na kodi voter region na say anwonama mu ho no na ma abana no ena mepese ye ne bekasa yo nti ye ne ma abana ne kasa wia yo na nkwara na free ne nsem yes na ya bo 3.1 for no so voice wada roma yo o de you ni chobe why
Yo. Abusafo mama yɛnhwɛ pasɛ wobɛmea ne ma abra no kasa sisi anaa mentwɛ kakra wode kɔso kakra yo ayɛ asɛm o ɔmo ɔtɛkyɛw yɛ na ɛya asɛm no awerɛho na yɛnya ne ma baba yɛbɛtete ho kakra na yɛde asua deɛ kakra yɛnwa bae ɛkwan bi so no mfomsoɔ kakra bae ɔtɛkyɛw ɔhu sɛ ade ne starte no Sampana 3.1. Ɛwɔ mu sɛ wote nkora no akɔ na wonya dan dɛm no kwan bi so yɛ ne wobɛyɛ adweba kwan bi so no sɛ ebi kora nkora kora wote ɔmo kɔ wo kuro mu kora na nkɛnɛ nkɛnyɛ ne sɛ yɛte a 7 mpɛdwe na mehu yɛ nka so deɛ obi ani wa 7 mpɛdwe asa saa na nanka mpɛ sɛ meka yɛsua deɛ eduruma bi hɔ a yɛ ne yɛka sɛ ɛwɔ asante amanneɛ wɔ hɔ mmra wɔ hɔ ɛne ɛwɔ anwonafoɔ mmra ɛne ɛwɔ sirem mmra nanso ne nyinaa wie kɔwie sɛ aban mmra deɛ ɛyɛ mmra presidi ne nyinaa bàtɔ mu tie ne yi o ɔmo tie na mesrɛ mo ɛna wei deɛ ɔne ne wo a me na me dea mepa me kyɛw pii eduruma bi kɔ mmerante mi gyi di yɛ sɛ sɛ asɛm kɔ akɔduru kɔtɔ yɛ busa nkran sɛ mo wo maame no papa ɛmfa na mo bɛtena sɛ nkora ne tumi twi so sɛ mɛtena maame nkyɛn a yɛma nkora ne fili happy sese maami obaatan wonim baabi anama no situation mu wom esa be akokɔ baatan akora eduru mebi na wote ne ba ɔrahyew maami minim penya wɔ fam ɔkasa nyina no onye super hini na wohwɛ nkola yi a ɔmo wɔ picture isu a na maami kora ɔkasa ne no mamu ɔden na sɛ nkora no wohwɛ ɔmo dress ɔmo de ɔyɛ okay maami hwɛ pictures yi a in fact arewo me kyerɛ fact maboto because sɛ wohwɛ sɛ saa mmerɛ yi woma sɛ woma didi sɛ ɔmo nam he maame kura ehu sɛ bi a ne mma kura wɔ baabi a ɛna ɔde n'ani kura kɔhwɛ ɔmo anka ɔpɛ but yɛde nkura no sie te sɛ sɛbe mpase adeɛ na nipa yɛde ne sie na me deɛ kakra a meka ne sɛ yɛnwia bɛn baabi a mfomsoɔ kakra baeɛ no mehu yɛ nka deɛ hɔ nanso yɛde sua adeɛ nti ɛberɛ a ɔbɛrima starte sɛ ɛkwan bi so no ɔstarte sɛ wo kora no onya wɔde nsa bɛkeka wana biribi sa wohu yɛ nyame na ma wadwen ɛna wohu saa de no na sɛbe ohufoɔ obi a wadwa no wɔne yɛfrɛ sɛ wɔyɛ bɛrima wo a wogyina hɔ sɛ wodeɛ wo se wɔ mmara no wowu dam enti menim deɛ ebi a yɛbɛsa aba so na producer ɛyɛ ameɛ ne sɛ maabra no kasa a yɛdeɛ kasa no hyɛ ne yɛasa toa so a mepɛ meda so wase mu ma me ɔmo no hyɛ baabi a oduru yɛ no nso mahyɛ no nso paa okay hello maabra hello Pacho mi te on kapa o. Yo ho te say. Pacho Nyankopon adum. Yo. Brad Divine ne mama ensa bi mema me ensa bi na ode wo gya wo a wo wa brochire no. Nkwara no wo hene sesei. Pacho Mmrantehene ni. Pacho say you. Producer na sa na okan. Yo. Mi Pacho bibi ha me kakra bi said me kana nka obetie me a nka ebe me depa because I didn't expect say mo be frame straight at the meto ama makasa o meaning say o nka mo frame me na nka bia mutie menu masem bi because and I just say you're framing one producer so do usu and I'm on I should speak to Mmrantehene on air. Dan Pacho, what my point and I say even if say muhia me na mo pese me kasa to me it shouldn't be straight away on air. Say obi abeka na asem nti straight away ye the matter air say me kasa. Dan Pacho, what my point and I say we are must me what point kakra. Pacho me wie de ha me kakra wo ho no asem na mo busa me ne de beko bia de me kra mponi kwan bi so e me de say ono ankasa e de ne ho aba enti e ho kakra ne ha me that was it defense number 1 ya frefre umpempi ya na enya wo but ya frefre so many times and then my phone were on makasa so yeah there be a very busy person it could be say be makasa also enti my defending number 1 and now number 2 this is ne
MPs ne ministers a yɛfrɛ wɔn no wɔn kasa no ɛyɛ na yɛnhyɛ obiara sɛ yɛne wo bɛkasa but language no ɛni store bi a wokɔtɔ de abɛwura mu ɛyɛ ade a asie yɛ wankasa wokae nea asie na wonim what brought about the whole issue until to speak straight away no excuse me to say sɛ bi a wokɔkyɛ children's home nneɛma ɛne yɛfrɛ sɛ maabena yɛsɛ wɔkɔkyɛ children's home nneɛma na yɛne wodi ho nkɔmmɔ kakra you will feel very happy to speak. Oh, that me too was you. Me too was 100%. But at that time, I'm they frame me no, which is my problem. And yes, say be a friend, I'm a friend. You are sorry. But I just say now I'm a friend, me no. Yo. I know na ma asem ne ha me kakra. But me knew need way there. That's it. Dedi kano. You need tamwa. Sisi na mi bedu fie sisi a mi du fie na ma frɛ mi a enti na ma me ka sɛ mpacho yenkoso mpacho mi okay what dey watch mu na mpacho yenkoso mpacho one efia aba ho o say ne ma papa de divine ana nkwala miensa okay mpacho di minim fasam no ho ne me ne me mame ene me mama yesofo ne ma ne na associate pastors mienu one Sunday near point no say enko sra na damfo bi ma ewo Jericho which is Santase area ho enti yakosra nkwala ne yakoye no na nkwala ne miensa ana omo wo fie na abema of about 16-17 years SHS abema enti yakosra nkwala ne wi aye free ho no mo no as a yekoto nkwala ne was situation bi mu o ka sama no aka ne kra ye pie na mbusa me mama say na de nkwala no mo kwa ne tie ana na so papa ne kra kasa say be on behwe o mo fa ne nim behwe nkwala no na niema bi koso de na o mama obi a o hwe o mo ba say niema nkoyi enti ye hwe o mo we na me mama me ka cha me mama say oh me de nkwala do mo ye kama pa o na se de o mo tie die o mo kwa ne abema we die and I'm catching my mama say, okay, omu po bi ahre no so papa ni de jane say po bi. And I'm say mama munya obi dia. And for now. Mehwe nkwala no kopem say mu bete obi ama mayeden. Ama na behwe nkwala no say na wo adwuma obi a wo adwuma we uton cement wo fa ha wo kofa ne ama we beton. Wo be dan hwe mo say mama what the thing nkwala bebre bi gu abrochire ni ade. Nkwala we mi hu ne se bibinti na ama omo etete ha sa se de ekoto omo ne se de mintimi nka mo asem bebreda ana me kacha me na me ma me se oh se metimi ahwe omo kakra bi amma no na omo de apa obi dia fine da ma asem nyina nie obi ansre me se me hwe nkwala no me frifie ho na me tue me tia me su se mama nkwala we hwe omo ye kama pa na se de omo ye omo go no me hwe omo masem nyina nie me papa ya me koye ye nyina no omo papa me nim no me nim bibia fo omo ho me nim bibia fo omo maame ho me maame na nim papa no me nim bibia o ti ye frifie ho no Oma na omo ka ho omo ye mienu a meka asasem no sa nipa ne mienu nyina omo wo ho Elder Michael and Pastor Jones enti omo asori na ye wo mu na omo a me ne nkwala no bo de bia kro mu hira me se nkwala yi nie ana me de me ka se me ma me se me hwe omo nti me kwa kotena kwa hwe omo akopem se omo se omo anya obi nipa ne se 2 weeks se na me kotena fie ho ehwa omo kakra mama fa ho nsi ho echire be 2 weeks time no mo papa ebe friend say oh me mama se me hwe nkwala na mana pa obi minim papa ne da minhia ne wo wiase mu da papa ne so nim nipa kora wa guarantee say ohun nkwala ne te bi omo wom ti no obehwe nkwala no ama no anam so me dem be to omo no in fact penyin mba na odi beans ansuo nkoa ya no beans bibia nka ho me wa dance for ketwa ne da ho wode ne sesum na no on shirt say omo more any almost say me busa how are you what's your name or say I'm Kevin ne say pro nam say mama o say nkola we papa wa brochire o say I'm papa nam say hey serious nam say no mama we no say in fact omo mama there because sisi am in baby o wa na meboa da me sisa me niama free me am fie to me dan mu me single room toilet and bath and kitchen etu mu
eto ho eko fie ho eko di fie ho 2 months as a girl na ba fie ho ama mahu so omo ma amini o si papa na friend say obi aka asema kire ne say enkwala akotwa kwam ge we be ye de na so sister bra from me na me hwe enkwala ni say me nem wo ni me first time me hu afia no afia nya ono na de enkwala ne maame enyo papa ne so na de enkwala ne maame me papa ye na awie me ye na me nkrofo FM tia na me sere me si wensu ye FM asem ebi na me maba FM so amekasa no papa ye na me koye obi hu se de nkola ya onu afia ebie na no obantuma dwom ka kire me introduce me ma obi sister na hwe Gideon mu me ma ne ho ya yefe me ma ne ya ye kama enu ana no bigusu ne nkola ite maya omunye obi asa oba obi aba o se mema miensa de mintimi hwe omo na okọ e mama miensa mintimi hwe omo no nipa korokọ me ya na me se da bi metu fie ho because the young boy na me kotu ni fie ho na ohwe nkwala no na odaso wo fie obi afa na ne ma ekoso wo fie ho no ayeti se minim te bia na nkwala no mo di omo fom ba me bai na ise nkwala na nya freedom bi da mi ko dwale kura nkwala ni gina me kwanya na otwen me mi wura dem omo se beda dan na wudam ni bi mi pie me kwa abonten omo se beko bi omo school na omo ko omo formal school omo teachers kura ti mi frame me bless me e bless me say sister nyankopon hira nkola na sesa Gideon ne e ka say oyare enso say na ye kom ana me di hwan nkola na so me tu fie ho me ko fa ka me twe me niam me se me ntena fie ho niam bia me hu enni niam bia ko so ntino ono afie oba fie ho na se obesra nkola na ote akonyam me na me ka kire nkola na se he mo ma me aba mo nko ne nchen na nkola na ka se yesu ade no no ankasa ka kire me se ja o mo se o mu su ade busa no on several occasions oba mema me ensa ma kire o mo niam agu state experimental mfuturo we na me tinyam na me posa no gina ntantan ni me di nkomo o studio ho amumusa no eniama me ye kire nkola ni ahofa ma me de ma nkola we keke me ka se me ko nkola ni nyina esu di mechi manta mo ho cars wo me twe me niama no musu kuro mo bags gum egu track num bi kia num me yi no mo yi gum na driver na sister one fan nkola ya nko na wote se BBS ya na me ka kire no mo se me ka kire ni se o mo papa ma bona mane se metu ana mo se frɛ papa no se na nkwala na ye ana mo se me kura me gya wo ho sa na e ha me ba bibi nti na me kɔ da me frɛ papa no se fan nkwala ne kɔ form kɔ wana oba se obehwɛ nkwala we obi ansrew nti se nkwala ne so mbedi wachi a form kɔ me ye den me sa frɛ wachiri me wadwuma na me se sa nkwala yi eni omo kura ya mfa ni nyina ye free ho 1 month pepe ye se akromfa be wi o mo ofie ne papa ne ma nyina me se sa nkwala ne miensa ne ye kotena heman ho sister na to studio ho no mumu sa ne se every year ohun ne man se oba ye feel so oba ho twice a year free sa me fan nkwala no ye wa santase ho ana bi a 3-4 months no oba ho ba akọ enso no to santase ho e bi container onante o timi ba ye fie oba ho 2 times a year ye hu no October ye be hu no June ye hu no October ye be hu no December ote ho amumbusa ne sa ma meka meboa obeba na me ne nkola yi siniema no gina ntenten no ye funko no akasa ye ho no atena se no wadi nkomo wi an no asole ko nkola ne ofra nkola na no mu dwane emsa no wa dwen bi se sedin previousa me house girl bi na papa na employment na papa ni twa meka so papa no me manje ne ka preda mu wi a papa no mu pa ono nkasa o papa ne number on fa mama na mo frɛ papa na mu musa no mumu so bi onim ankola we ase na mumu sa ne se me die bone na maye sa sister na njo no de me ko FM so papa maye no wo wi ase I even wanted to get her closer to nkola no se nkola ne bebe no obana me si nyama I was expecting her to say sister mami si watena se na me si na nkola ne hu se wo ye ne ma ho ade oba na ogina ntenten ofra omo nko no wakasa ai na me frɛ mo ma me na mchim wo mo so said me nya me dom me mienu me sanka baako de wote ase yankopon adom me nya bonyini eniama bebre ne koso ana me ametena se na me se da bi
Me say nkwala went to me nya adwuma because me could drop omu school anopa. Me sa tuka kofa omu ewia. This girl even think say what on a bra papa ne talk na mama mo frɛ papa na obeka ne me ka me use ni 50 pesos nim. Minim odokora minyama asan kwala no be am frɛ papa ne say there bi niam e kwaso ne say me so madwuma I stand still me kwa adwuma me sole am tifie madane mommy me ko na maba na mabehwe say de omo ye ntia ma madwuma me ye magyan na me mitimi tonton niam bi eye niam bi e be sweet situation no say metimi ahwe omo e de omo ko school anopa 7 o'clock na me gino mu school omo head teacher ye me dance na omo head teacher no onim say nya me ma ne omo ono ane ko school ho e ko hwehwe omo say wo ye Gideon maame Emma omumpo hu say omo frɛ me phone say sa kwala na omo nya wo ma ene nyankopon hyiraw 2 o'clock na me gina school mu ho me ni ba bia kwa me kopa ketwen me ma na me de o ma kofie mu musa no se me be fa nkola no wo hu bibi wo mo ho se asesa an nsa wo da mase a o te ha mu musa na mami me hwa nkola we sa afa me hwa anya ma na ekoso no wo ha nan ana asuma sisi ne ma ana ya ji o ma firi ne nsam ana se bi we ba tan ni bi ana nsam bebre na me frɛ papa no ka chen se minti mi hwa nkola ni bi me pese me ye adwuma me nya obi a me te fa ko me kra sa 3 years na me de hwa nkola no obi a onim me pa hu me a na ye ne nwanwa me ko omugu me ka echi me ba omugu me ka echi because see omu school me yes me bibia mintimi ntukwan me ba o think I mintimi nkwahwe no me pa akola ne ho age se me anti di akola ne breme na me hu no me devote me time for 3 years ne mankola no me devote me life for them. Okay. Just say omubenyo obi. Papa me frɛ papa ne so me fa ne ma. Papa na be fa ne ma. Me ka tell ne so no nchete titimra. Na o meje nkwala ne free me nsam. Mintimi ncha nkwala no so okofo obi foforo me fa ne ma saa nipa no. Because me said the mama no studio ho no otie. Eti be ka tell papa so ono nkasa mra na me fa nkwala ne nya den enhye ne nsa. Da papa ne ka tell me say me nya abotre 2 months 3 months wama another 3 months wama dia fe say na me ma papa ne pressure no em say na papa no eye na odi abufuo because e chiro ka say aden me nya abotre nkwala no nye se bia oni on fa wo mo obefa wo mo say abrocha yedin say na me say on the umbra no nji o ma na me so me kwabo mbra me persist say ogene mano because me need the make niam me namu papa ne twa take it by you na papa ne buy me de nkwala ne mano me wa dance fu. Okay me da Asem Abraham di ka no aden wo se wo je nkwala no kra na wonim wo mo maame enim wo mo papa Daddy fine eventually I see the na me assume say nkwala no wo ho no na convulsion kan ba ko na wo so mu ana anye ye na wo wu ya anka wo the dead body no be fine anka me frɛ o mo maame ne da anka me frɛ papa na ma papa na my instructions on me be kwan ya me mfa so ka ba kwa kosie akwada no ka me sie no ka me frɛ papa no because papa ne communicate papa ne de o mo chop money ba papa ne is the person anka me frɛ no me ba so na we de wo de aba nam ka person bi so ho na sponsor enkwara no papa no but o ka se mo ka se papa no ma o ka preba obi afasika ma am saying me ontua meka se obi akofo obi no hwe ne ma no otua ne ka ba ma wo de hwe nkwara no yesa omo chop money otua mo school fees se wanya sika mba obe frɛ me oba me pa cho pesika yese ni se na aba ne ye ekire me de bebro se yenya ntua meka me da se on several occasions me da se na che se nkwara no BBC ya ka what they akwara no be he free or whatever bia nkwara no ko school na me fa nyame mfa sa mo ka bo obi a kesenka maami de enya ka bo obi mpo me ni o motran ye ketwa ni nsem bui pen me ko aye me ba ni nsem bu pen o bo maami na maami si ho one day pe e be hwe no wa ma biem me da se okay ma bena jina so ni no nso hyegu no egu no hu o hyehye mami we o sansa wo ma ho nti wonim mposa ne ba ne hyehye me da se ma bena hold your fire mama ne pese obi so asem mama o asem me tie kwa do ode abo won abena me tie
kura me ni hwi kura kan emra me beto se me bansa mu abuo Oba ya wo nipa oba ben se wo ma me a wo tinkola ho manelande abna na me bansa mu abuo no busa wo se wo na se mbusa wo asem abna na ye dan na Kevin ni nsema abuo ka chem se me musa me ba no me ka cho se busa na Kevin okasa sana me ka cho so ka cho se me nkan wait mama me ka cho se Kevin nsema mama waba Mr. Kevin mama wasa wo kai se wo na ne nkwara ne tienti nkwara ne ho tetema oba wo pani na eso bi so bi sa wo no wasa wo kai se wo ka se wo bi sa kwara no dan pa cho an me kai me wo reason ti am ka mama wo sa bo bi sa no abna mitio wo se me ba ho a mimi nsimi umane nkurare ne ma mi gina ntentene na miko abna me ba ho a wo wodi kan ka kire me se asem ba me ba ho a me hunu bi be ma me musa wo etim ba ho a me ma na me ne wo mudi nkomo me bu so so ho te se na me yede me konso a me krawo anytime bia me ba ho bia nso so me ba abna me frɛ se bia da sei meba me frɛ kro a wo mfa phone no kwapem mmra wo pɛ ansa na wo fa phone no makasa bia me ne nkwana kasa na makasa bia me dai meba ho hwɛ wonim sa abna akɔ ha dan no a wo so wa undis kana kɔ ha dan no saata mo no me frɛ papa no ansa na malaban se wo beso me hyɛle busa niska bisa me srɛ no malaban se beso ɔma miska ɔma ka kyerɛ me sɛ wate sika ha dan edi amma enkura no nti se oni sika bi mo de ha dan eden ama me enso wo ka kyerɛ me se wa usika na ade ha dan ama ose wo kai se wo ka kyerɛ se usika da me ti de o kan nyina en ha o hu repeat o pese me ensam na obusa nyina me answer no one after the other na so pese o kan nyina bom busa me na me answer bom ono asam no ohunu na ni so na me ye kyea me ma me tese no ma wose wo kai se wo ka se wo no wa ha dai wa bra ne papa so se ono wo de sika be ha dai me pa cho me ai me kai pa me ana me kan asam ne kire no wose wo kai se so me wo answers to that kire me enti ada na ne papa de sika ba na ensam mienu no me kire mo ho edan no first one me pa cho debi odikan bi sa first person mami ye no anu ansa mamu jump me free e ho emba ho ya jump relax me pa cho time oba ho bisani say oba fie ho no mo no when was the last time oba fie wa wamba ho biem wo kasa me ho ene question to questions mpacho mpese me yi sa asem na no ntina me si bisani ma me no me pa abna when was the last time wo ba ho no ma wamba ho biem abna me say when was the last time wo ba fie ho wamba ho biem fie ho no fie ho me ba ho 4 times na mo kura fie no mo di ho fie sai da ben na ye last day wo ba fie ho me person musa say fie ho kura no mo di ho fie sai ansa na o to hwe abna me ba ho no me di ka ba wo den kura ne ko ye no a tie ni ntame me kan o kasa me ye wo kasa me ye di mpato me kasa abna ma me kasa me say mo den kura ne to firi ho no a na mi hu ba bi o mo no ansa na me ba o ma me aso da mu ho me ka se me say what you are me na what ba fie na ne yeti baby wait abena don't do that mesraw ma bibia anya orderly me pa chopi wonim oba ho no that was June no na akola ne nsamabu ana oba ho before say obeba ho no na wa konkola ne school meba mama hold your fire abena na papa na say the bottom line is say mami wasesa ne ma ama obi de no call voter region wa bra mami onim ho hwe wo no number minim voter region hompo wo no number wonim se nkwara ne mami ni fa se wo hwe won yi ana hwe oye on biological mother ti de make yi nkwara no wo hwe won yi se de ne a enye o biological children ne won me wo mo anya me na wo mo na sesi ya no papa na kon ende say what's san kwada na mo bi do no call voter region wa bra mami wo number wa mo na mane ade na wo yesa me pacho adikwanti aman frɛ mami no an country no ono mami ya wo hoi da
Me say you want 2 times a year. Good. Matthias, what number? Me can see some son on Oba June now or Koyano. Oba June or Koyano. Kitwana, Penina or Shishian, Adana or Shishi, is so she goon so Shishian. Sadana, me phone, Kurami, Sadana, ya pre who of your own. Phone to from Amayetiaso. It me lose me contacts. It me and nothing me busan is a person they say when was the last time or because uncle checking on us and I sent call bow after June and dear cause to win and uncle bedding and me patch I also me patch me bow. I catch a papa and say on my fan what I are about fan I'm saying you know who you want. Oh, Mamma Cassadia, oh, Mamma Cassadia, and Yamina won't cassa. But I am so the bank ran on and show your mouth. Meme, but I are the bank and show your mouth. Da, but now Mmrantehene. Yeah. Mpacho, but I are the man when I knew me favor. Don't worry. Oh, I kill soon, and also I kill soon. Enti emaning house wono so wo boss wo onye good mother tie onye good mother kura wono no wawo nkwada no enti taking the children away no you should let her know me fan kolano who the fan kolano nko baby o papa bagano oh who bear you out who the be dance here say papa bagano papa ya dance ni me fiewura ya dance ni mantam hofo ya dance for papa nankasa na bagana say papa na bagana ma me abehu say nkwara no wo ho no nkwara no be papa no nko ade a then papa mama no fan mama mi o na me say on fan mama wa wu say oba ho was mama wait me pato ma bena try nya wo nko na adwene do wo tiri mu me pato pi don't try say wo be bibi me ahu say wo nko a wadwene wo so pi eno de wo ntimi fa ma ye program so wait say mama wo neglect ni makra eye ni ma wo oba ho once kra eye ni ma wo. Why should you take the children away without her knowledge? Me pacho me fan kolano ko baby. Now where are the children? En kolano. Say where are the children? Me nim baby omo me nim baby papa dey omo ko yo ho na mo nte ase no. Na mo say ase wi nso a. You say sorry to me. Legally you can be you should be arrested. Good. Sana me pe. Maka tre fia ebe kokoto ebe ko hiun papa na nkasa obefa nkwala na obagana ani obesa bagana biu ana befa omo papa na bagana na befa omo papa na bagana November say what when you are arrested then you call the man say you are arrested until omra Ghana no mebe out say ono na befa nkwala no so what the American me pacho someone yetimi ne nkrofo kasa wa brochire mu program ni no now na be take time you can't take to us me pacho now na be take time abena gitu mu say enkwada na wo de no ma obi call voter region no why a mistake wrong so yes sir enkwada na hwe on why papa why ade but taking the children away without the mother's knowledge you know it's wrong it's totally wrong just accept it. Just accept it, say, totally wrong. Abna. Abna. Da. Me pato wu tie me. Da mi tie wo. Me say enkwara na wo hwe wo no fine. Why ade? Be say wo ma kwan ma nkwada free. Oba tan enkwara no free ne nchai. Wa bra oba tan ni had it even you. Say wo. You wouldn't like it. So what did you make? Dan mpacho matiwase na mpacho mitimi kasa. Oh, what must you do na so a parliament person no kasa. Hello, Mabla. Mpacho se. Mabla o. Hello, mpacho mitie ma. Wadaro ma wone wo kunu ne wo oba na o ho na tie na akofa nkola miensa ne ka ho ana se woni kunu nko ana na wotie. Mi pacho mi ko fa nkola no. Satma mi ko fa nkola no. Na mi kwa na mete. Na mi pese mi nya be ma na wale. Hey. Ndi ha no pa.
Entina mi bi sa na sa na wo kuna na se sa ta mo me bia wo de obi a wo but no uni David me pacho enya to me pete me pe be ma na wale o ase me ready ya go mama sa na wo kuna wo ne tie me pacho David me pacho me da se me ba ma abna me pacho yo ma abna da ya na tie fidie so e bebre nyinyini che fa okra de obaye me ba na me ka kire se nimdie mu no yakwa ni mu che obai fa pacho no kre sedi a wo sere ni nyina yini ba bia wo sere akɔwi enti bibia anye nwanwa kra da oye be ma titi oye be ma no wo sande usika na ade hwe ne ma wo se wontua wo ka enso bi kra na benefits a obenya no is more than a salary me na me ka kire wo ye nkwada na yete ha FM so me mpesa mekasa ebi e be te say me de abufu agu papa nanim asa na abufu kra de egwu me fa abufu nkasa na me te say ma bena go and bring the children back ko fa nkwada no bra anya sa ye me me lawyer sa so ate anya me so pacho me mama me lawyer me so me mama lawyer no makasa you find it very very tough me pacho yo me so me mama lawyer no makasa you find it very very tough me ka kire wo me pacho ebe me de pasa sem we nyina ko wi a me kura bi a mo benya wo mu bia mo pesa ade ato ama me yeah ya be sa ade ato me pacho yo anu tin ya wa ha enti ya se okwan a wo fa so man kwara ni free Kumasi ha ekọ Volta region no aye wrong me woni tum sa me pe say no de ho de atwaye Volta region na wo kan no me papa we de bufo na be sesa ne mo tie de wo ka unim sa ma me nim sa ne ma ho so why fed up na ntimi hwa nkwada no a back to the mother na se ma me no on fan ne mama me na be ma no de ne mama be ma ne de wo de wo fa nkwada na be ma no wo Ghana ha o fan kwada no na be ma no wo Ghana ha yo da me pacho mo so mo ba ma mo lawyers ne me I delia we dey wait and see me so me o lawyer if you want to put yourself into trouble you will be into trouble me pacho yo me pacho mate so wo want to dey here can I say dey actually wo beti ase so o lawyer omono brem mante me da se obi akasa na ye dey asutie ne dey ne fam e wo kwa be o boyfriend ne guy no kaka ye pese di sua de e ma afofrofo no enti ne ye pa ma no ye di kaka trap ne wasem ene de makase abusua bia wa ne mra na at the end of the day no aban to me no e cover ne nyina enti no e ho no ye mfa to baby mamini kan ko mami asem na wo ka no so ne nkasa mu na o kire se enkura no kwa obia ni wa de ne kwa she no mami ne nsa obia na de she ne nsa emo ma homo bua bi no koto se enkura no o mo asetem ni nkoyie na wasesa wo e na osesa wo nti ne nkasa no kwa kire se oni mami e na oni papa no nti oye good samaritan bi na he dey oye e na osesa enkura no ko fie a kire ansana se papa no bebem na de bia mama hwa de we mama ne kasa mba bi o kan wo se onu kwa wonye kapre na that we say onu sika no de hwankola no ba cha be pie se papa ne mane wo mu bia wo tie bia so be gya tum se bi papa wo jankora na saram kora na se bi obi abefa ne ma no se ne tie bi obi o tie bloche de dan ya na obe mane nkola no fine akora so ma wo admit na tie yaka papa na asem awie no ana maami asem awie no enfumso kakra bi nso ayenwa bai wote azu ye bi ayemfumso bi so ade no madika kasa bebia na make kona ko no baye no ade no from day one no yesi wonwele kente na ase ba mo a efiri so ko nyina no ebam na wunim maami housewife na ne maye miensa we bra o mo bre
nipa kro no obre enkura kama miense yo mo hwe ewo nkura hu nenne yetima gya nkura ya to abamu abobonse bi ena nkura wo ho ti se de maami kan se ye nkura se nye nkura saa na me fi se ye be fa no but ye maami na unwi ya sister ina unwi na sebe oba ta bia nso sebe ye wo akura to a ne nso no eso ne ba so but in from so kakra wo ye ne se one pentam ani hu dwuma serious enye nipa bia ne yetimete ne ba saa maami nkese o se sawo ne nipa bia ne yetimete ne ba saa ye woni pa bi ho no ma wote kwamu a edan ya wotim kwa woni bi nanso ne ma wa so omukọ sebe ni kurom maami nka sembi sebe abo apatupre ananoma edumre bi a ogya ne ma ho na akopa aduane ebi obeba ne prebuo no so ate na nkwari bi atofom onu atimi fight ya no afana de no na koto ebuo no mami wo ye no ma bi ye wo ye loose minim se nkwara na kohwe wo mo but wo koye no me ka kire wo se wo koye na maame no wo si nkwara ne no ma eye de maame no si nkwara no ma nde ekwa bi so maame na ekwa bi so wo ya de ye mfa ne sa wo ya de but wo koye no sa wo koye no na nkwara no eye se omanya baby party ti wo no wan pe ho asema ye dai ani ntam enkwa no na mane wo mami we gu samar he wo no wo tumi because papa no wote abrochire na wo na wo ha nipa ba ku ntime nwo nipa mienu na ewo eti wo mom wo upper hand chair papa ni say ko papa no London wo na wo ha ma ha fu so ti ase se wo yi dance eti ye be kom wo yi dance se papa de bai me dem rent papa nso o bai ye se wa ama se maame no se o na sini no ma wo hwe nkura yi ye nwa bai o ye loose e wo kwan bi so e wo mu se na no ma mu oden nanso enne se papa yi maame sisa ne made ne ko na kura ase a kenne ne mate ne nchen se wo to minim the way o feel fa hwe ba bia maame ka awra ho sem bi kura wom wo se wo kwoto nkura ne kura no sebe na omo se kura pro according to the statement they said we are bad and out here unsum wonim the way obesia ye o mafa sebe wonni bi kura na nim kwan obefa so enso na se no ma bi eye fast ntama na se hu no ma bi tam ye nya bold decision bi eso nkura ni mo nkenne nye ne se duru ya enne de maami ke se tese wo so ba ho according to the statement wo ba ho na mo ba fo tuana wo jena wana wo ampa wa na ho so kura da anya wo ba bi so wo kura mnante wo ba kura wo ba bi a wutimi kọ enne de me pesa kwasi ni kwamna omo so bedam ho kakra na eche me do mo ba akwa bi so se maami ne kese on prayer eye o ma ne wo mo nipa ba ye miensa ana mienu bi gitum se nkura ne maami ne ebusa nkura zampa ye maami ni a maami no no nkura no obi afa nkwa nkura ne nsa wo ono ne ko fa nkura no etu de na wo upper hand se samre no cause be ma oni wani niye unse ma wo kan be ma no oni wani niye tin nkura ne de se be ma na tukwa ne wa gya o ma sa awra mo sa maami sa kroma be ho nkura ne ko ya wo no ma nkura akroma ho nkura ne ko okay maami na wo pagya onsa ye ne ntem na time akeso na nsam ya no Fensa da kan ya na Sampana 3.1 me kampo kire se de oba ne nsam a wo kan ose nkwada no na wagya wo no asawa ose na magya wo masawa o mo wire o mo de de ho no pese wo kiri mu sa mai ho no boa nya wo masawa kire se me no mimi koye no ya mimi ko hwe nkura no on papa ba na mimi ko hwe nkura no ko hora me ko hwe nkura no enkura no o no mo ba me ho me baba ye kura no tu on ba me ho on papa ba me ni nkura no on ba me ho na on papa ba na me do mo sa na we bia ho ka se me no me ko hwe nkura ono ko hwe nkura na nkura ne sia pro eni ade no me no tamo no de be hwe nkura no me ko afie ho no me na me nim so obi ofufu afro aba hwe nkura no enti me ko fie ho ti me ko he no na oba no hwe nkura ne ye fe ni Lydia nsa no ma abran yi boyo maame nkran sorry ho maame nkran no ko nkran no enti Lydia na no maame nkran no ho na nkran no ye de e wo ho enti me ko na ma abna no aba no sata mo na ma abna na sa na wo ye ana wasi wo be hwe nkran no ba na nkran no situation mo mo ya eto ba hwe nkran no ana sa wo ba hwe nkran se na sister na o ti wo ha no we na wasi won de onu okọ ena me frɛ me kunu no sata na number no frɛ no sɛ
na de ne ba fo san ba tena nkwa no so o mo de o mo hwem be fa ma de ana ka che me se minya abotre na ono kwa epi person na girl no wo be nkwa no e se wo pepi person atukwan bi wono ma abra no wo pepi person ade atukwan bi ani ade ade na so fa ma me ne ba to no de ofio so pepi person bi ade atukwan ani ade ade ana so ne san de a me ta ba nsa so enti me ha wi a cheka wi a me ba ba de e ba ba je nkwa enti wo kwa ma me de busa no ska no a ma me se de no mo no ka no nkwara na ma me no ama kwa mo ko votary nya winning baby o won de nyame anim ni it's against the law no say bi so no ni voter so but say o mo free ma me nche onim won where about so but say onim ne man where about that is the question bi so no na me che bi so no ni voter wherever they are no ma me nim the where about of the children kada chaw ma me rem wadaroma me nua be ya wote ha se no mu kwan bi so me de so bo ni bi be bo no dodo na be bia wodwan agina no na ne man so gina ho esi den wo batan ya wo kumase ha se nom na wo ma wo ha se nom se papa ne se wode nkola ni betu kwan tinti wo wo nchen ya wo wo nchen ya papa no ntimi nye omu nkla tansem ana na papa Mmrantehene be bia wo se na ababa wa na ka se nkola ne sia pro ne me nje achinye ebetimi akola de 2 days kura na nuane omudie no se wo madwetwe wo se kura bia 2 days wo madwetwe wo se sia ebetimi aba so abekona wo se so ada afia wo sia polampa adenti no bata wa se wote ha se nom se wo bata wo ni freedom sa o no matter what ye nyina ye wo ma enso ye te ha se nom sa bia me bo me ba age kura mpa abeka se na wote ha se nom ye wo ma but e wo se wo sister Sakina baby a wo bia me chia nya me nhra ma eto se ya na ye ne tutu aka ye se kankan se wo ye adwuma na wunya somofo ma ne nso wo be mu ma ya na ya but no so nkyere se ko fa wudie to wo so de gya wo ma no ma wo bi ma ne hwe no wo do ma no eble no bi bia akwakoto obi so ene o ne o ene wo na se na wani tutu aka wo nsem ya wo ye abata ni bo mpe freedom dodo adenti na uti kumasi ase no bati kumasi ase se me jan kwada ne dia ma obi ada ne papa ne betu kwan enti o ma na ntu kwan dia wonya maame ana o ma no munye nipa me kan sa no mama Christmas ma abna wa will be pain wa would da wonim said dia wo sitie nyinsem mu blessitie na won kasa me kura de nka me mfre no ena o ye kura nka me mfre no won mfre no won fa nkwada no wo tire mu pade nsa wo pesa papa no won ne twempra na so obe walew ana se wo pe emoa bia fri no wo so ba be fo kwa abrochire these 2 days ena bu ba ko na wo hwehwe ana se mu mienu nyina no na wo hwehwe there is no way say wo be gya wadwuma ho wo ton cement ena wi a kire na ye den enkora de bed ya beto so ukosi wo mu school 7 o'clock agofo wo mu 2 o'clock wo bia so ma wo ka hu bi ena maami ni kuro no kura mani sika high dan wo mo mu wura wale entem wo ko fo da wo gira hefa wo de ma bla da wo gira hefa wo ko fo wo mu na wadwuma se obi asoma wo bia asoma otirimupo ena wo de koye se ya minim ne maame ne de enso na bi kwaso asofo maame mafo ne asofofo ma ye hwa so le ba bi obi obompai bo ho ne nsem wo bie no ne ya tu wo kofa no obi asoma ne ya tu ye ne asine so obepe favor na what obaba akote nkran na de ekade be nko ana wa umaja ye senki ya ntu ya nsu ngofa eyi asa wa hwehwe ya nsu mu de na to oba wo se wo tenkran ekwan kola obefa so akohwe kran na ye de amaso wani abli hwe obi ma na nka wo ja nkola na eka maami there is no way say papa ne beka so o mani sika high dan emo ne nkola ne nya baabi ntena da mo amura manfo awadi amanfo relationship na mo wura mother Christmas first year say nom ye ka wo sasre I also have lawyer go bring your lawyer na kwakro biala wasa ofaso a enkwada no beka maame ne nsa no e wasa wo faso sa wo se wonya ne sa ye wa ase no masem wo se no ye nya ama ne nke be kwakwo baabi ebesie na wo so wadi mu adanse akira afoforo kada cho maame fancy ase no that's pa abusan for ye de ye siesie ho se baabi anokore da bia ye de beto baby maame wanya no toto ye ne yaka na nso ni nyina mu no it doesn't give my abna the chance say on fa nkora no ko unknown place sa na make say so for no menya adwen say make voter original but the nkora no ko unknown place and no cry more serious
And no cry is serious. Sompana 3.1. Pana be fa na anya maame ne wo no. Omo we nkara no we. Na na se bia no ne papa o. Ne papa. Aba na we. Oh, na ne papa na so we. That's ne papa kura be san kwara no. No mama me ya hunu kwara na chi akwa. Eh offense. Na offense ne dey. Ye mama me. So do ma ko duro kura frɛ ne ka chance ma be fa me ma twa picture sibla. I manage to misre o. Ye wo bibi a de be time ma me achi amankora na ba. One. Ye ma abena no. O se ye kan bi papa kire no. Na ko na de ka kire na nya papa. De bi sa na me kire. Ana o ka say ye kan bi papa kire no ana je say enso me na no me kire na wa pim na ko ma sanya de ono wasi opa se ko wie wo court. What's the hold your fire? Maybe what's it? Nicholas or the court or say Bibi Papa. I just say can't you can't Bibi Papa. That's some you can do. That will say I see a can Bibi Papa be excellent. Bibi Papa to say. I want to be busy. I'm not the woman as your best will be a man. Oh, man, and the woman casa. Maybe close not the best share on a man. I contribute to Nancy and Bibi Papa. Oh, yet, young me ye can't obidia immense. Papa Nima, mini Jan, why? Nay, ye can't was Messia, ye ne bobo. But I would see Bema, who's what it's a call. One for Marco. Oh, what Jan Ho? No, be a cock of an oil in the old super bonus saying. So we shall come for so abra way. Oh, yeah, no more way. What you oh, mammy, suffer. Mommy. Oh, no, yeah, you can't go to us and not every say on a mobile. What's my fan? As I say, Nana, Asuma, me a woman, who can be papa and mammy a pacho. Yes, oh, yeah, none of Mr. Mika. Mummy, woman, when you, or your mistake be ya. Yet, ye, Yanni, a cousin, prince, mammy, papa John will be a coffin of hair, no. As many a king, Mammy no una woba, was it done at you? And what Johnny a cornocrano, who mouth one for uncle. I don't know how you. Miss say, me coin and cofa, ever time. And a year day. Kagumak in a year day. And walk of Faba, or Sako, Kagatia, Risk of the CA, opening the map at that a yatachem. Ah, what tune to Macuno, Cecilia Minoka again to Canianco. Then you have British and a map. O makama kama no agya ne ho na obi hwe no akọ first one obansamabu wo so obesi niam da wo se wantimi anya no wo se niam da okọ na obani nsam se na wo se niam no ka you matter what sister so do ka no aye point o but wo adwen ko so me pese wo fresh wo ko sister no ho so obesi di ache di am yen ko sister no ho na nanama kwan ne nyina yen pa sister na chewo ade wo ye wo ya ade be ma no sie mpa na chewo me ka che na wo the corner I can, but be able to say, Nana, my patropi. Baby, I would ask, O can I punch on was meant for me. Nano, the Bemano, sir. Oh, but she never be on a copacho. Sompana 3.1. Master, here, you know, I keep so obey. Near Mawa, yeah. One and Kai. It is some members in our can. And yeah, arrest. Now, yeah, wouldn't say a crime. So be bow fire over Sranquadano. So I said you we see Nemo and Cinemo and biological children. Then I saw Mammy, so you wanted in the command about. And about Papa is Castle from Tatarin. No, that's all also question. And I'm going to see who to me, a puzzle. I don't know who to know coin once some come from Swana, but not listen to me. Papa no so na wu ni bie crime say one obawo na wait Oba so esane ma free. Oh, okwo hokosla ne ma. Wo ko so do makoba tan yo so do makoba. Ka be ma ni be bachi enkura no. Na wo so minti ase esane. Sir, what the what's the song? Ye ma bi jaye hokko, ye papa de ko baby. Master. Ye papa ye ma bi jaye ho. Ye papa de ko gu baby. Amane ye fa mu a ene ye survive no. Meba. Sir, wo no oba wo. Na so oba no kora bo pay attention to kwara bi oba ofie wa nwa behwere ma. Na so se san kwara no ko unknown place a crime. Yo. Opa em fellow ya bia. Kata chon. Sa wo de kwara no ko known place. Sa me de kwara na kokoro we so de a.
wobɛtumi akyerɛ maame no sɛ ɔmo kyerɛ maame baabi ankwadaa no wɔ sɛ ofie mu house number so nso gye number we say maame no ɛsɛ sɛ ɔkɔ hɔ no ɔkɔ hwɛ na taking the children to unknown place no master you can't convince me to believe with her no wasi wo papa ne be ka sem kra ne wo no hɔ a wo kɔkɔ papa na o wo ne ho wɔ he wo fa o dia na kyerɛ na ma me de be de wo mbaabi asisi akwa no pacho kata chaw de wo mu sɛ nke bebu sɛ enua bai sɛ ɔbɛma na ɔfa no no sɛ bo nim na busuam ɛwɔ vaya ahonama mu pacho ne nua meme hu ne hanti ne papa fie wa ha tene ya ne nua mu nya tene nua ne chema mienu miensa kata chaw message mo mfa na mo twen ye mo de mo me hwɛ o mo anware maami me gidi ye se ne mfum so ne nyina wayɛ mfum so no anka so to no hu sɛ wayɛ mfum so no obi ni mu a obi kyerɛ sisi a de wo mu ne sɛ sɛ nipa mienu wo ba maami ye se so hu beba ne ma ne wo ɛne problem ai se wo mfum so de wayɛ maami ba ko no wayɛ papa yɛ nka se wonyɛ papa na emu wono no beginning no okoto se nkura ne wo baabi na ono gusa maita ofa wo mo ekire ne wo behu maami eti bibia ekobia ne se nkodo maami a se se nkoyi inform no o kata se no o me kase ma be se ono inform no wa wo ye ba na wo ye wa nya tima so ko fa ma me se baabi wo ho a ti asema meka no ankoba ne saa wafa be ma na ba se ye nokura se nya nokura papa maami ne wa yi adanse fine oho no me honye issue mami wo de ba se opeso hu bebia ne ma wo se se be ye kwa nwuna mam ne se ne ma na okwa no hu wo mu ne se wo dan na ni ba mami be hu se se me ma ya me hwe omu yi efie wo mu na e do mo ta na o mo te ase se se ka ya kan kura yo mu situation ye ni se o ma didi se o mu ni di e enfum so de mami de me no obi a wanya de ende aka che ono aka wate ne wase se na ko osusu hu che ye ntemu a eke ma na dwe se enkwa no go fa na de every time maami ya kana se mu ho ko maami nya ne ma no pilot so ta se ba onya ba ene no de ba kata cho mesre mu miemfa nsem no antu baabi na ye hwe kwa ye be fa so a se maami ni kunu no ye nya ne number ane ye nya ne busuani bia ye ne nkasa na ye hu maami se nya betuma lidi maami na kwa ye be fa so a maami ba ko baabi na ma wo no eno ne ade ye issue eti minim se producers na abusuafo ne bi akasa na nemre ni nti no da ya be hia ne hope say betmanya ba ko ana mienu bi na akasa ne edi ntoboase aba form because obi anu obi akontoko wa na maami ni mistake o en do tifia wo tie yen so yes amfum so ni bia wajai na maami so next time no wa hu ni life ye because ya dika aka akola ne de maami no wa pa hand se sata papa e ma do na akro bo yes o mo wu bia no ma ja na ya wa de nko ye ntino ye ja kwada no e de na gu be ma no so ye ja no ye ja no no na se tete nko maami no wa bre e wo kwa bi so no na se tete nko nko ye ja kwada ne bia ma be ma ne akwa akwa bo ye bra e ti wo nam no na wo ndi maami no so no so na agenda ba de ya tu ba ye kan ni na de ya kan ni so achira wo na agenda ase no na agenda kata cho mesro yen ko e be fa so yo be fa no wa bleba obi aka chan se wan hwe no wa ya ye ba no so che se wo fa we ho ne kasa ne mu dia no wa kasa e ya yi kran ka me fre wo ba we se ne na wa producers e bia atiefo no be ya na se kata cho kwa da wa daroma ye ni producers in kasa na kwa ye be fa so e be hu papa na busuani ba kwa master apart from taking legal action no there can be no means me na me catch o be ma no de nkwara ko do voter region or wherever no. Man, you can't take my children to a known place. Master, what do you mean by that? You say, "Bema ya nene chunia." You say, "Unia." And I say, apart from taking legal action, no, the catcher will say nothing can convince that guy to bring the children back. Me na me catcher will say, "Mami, when you are ready for that, there." Fine. I know there. Me know ya dream. Me fat up ebi akoma bra. Na mami be hu ne ma. E ye okay. Sa na mpesa me chire. One ye be fa. Ye be hu maami be hu ni mai okay ne mfu ne de ye nya ka no mo police ne ehunu enkwada na strike ti wo de ye nya nsa me no so lawyer de a wonyina yi se ne lawyer to lawyer na wa friend no me wo no wa kire ne ye hu kwa be fa so me je se kasa ye kasa na enkwala no me se me enkwala no kwa nya me ma no me hu kwa wo mo da picture se ye nyina wo ma ye hu se ye no enkwala she was working on contract oh yeah na ma catch the no de so na sa papa ndi sa baby so ne so so se ejada ona ejada wa fa so bi
Kelechow. Sompa 93.1 FM. Etie for ye demu nyina ase na Sompa TV nso ma mo. Omfanche na ye nya bramo. Omfanche ye nyame ya adomo na ye ntimi amie phone line Somfanche ye. Na ye ka kira wonum nyina ase. Wo hwe Sompa TV na wotie Sompa 93.1 FM radio no. Na wo sa ko Facebook. E bia dwumadie wo ko tie mfimfin anase bia wo be si a kire. Upesa hu fiti ase niema yaye etwem programs ahodo ayaye ni nyina eno ani se wo Facebook no abo Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM anase Sompa TV Ghana ubenya dwumadie no na hyase nyina ne de yaye etwem ni nyina bia tie na Facebook ye wie Facebook no na ye ko YouTube so YouTube no eno ani se wo bo Sompa TV wo bono na fen so no wo mia so wo like na wo subscribe no wo sa share dia ma wunua me so monya ne samfa ma online radio no so no eno an so www.sompaonline.com and also www.teraonemedia.com ye marketing team no so ye crowd 0249 942842 0249 942842 Mmrantehene ne fan page na nasa WhatsApp page ne so no person obeka ho a 0244 5634 37 0244 5634 37 yada mu nyina amase ye nyina ye mfa nya afutuo ma ye ho nsem na ya bobɔ so no Nyankopɔn pa ɔkyena yebeto asemi so ese abusuafo person kasa particularly yepesi hu se yepesi hu the whereabout of the children and kwara no kuro bi omo so organ hasi no we should know as I see hu you can't just sit down and me call me tea one money man yes na what is obi mana we don't da kugu baby what do you mean by that first story yo ochina eno ne asme dikai oh yeah papa said the na now to say obi ma kugu baby a woni mu dia nobody will accept it. Sompa 93.1